Yɛka ne sɛ Baby Ken ne ne maame ho yɛ. Nyankopɔn adom, obiara ho yɛ. Kyia wo ma na yɛnhyɛ abɔ mɛhyɛ ase. Mekyia me yere, m'adeɛ nyinaa ka akyire papa bi, Nyankopɔn nhyira no, na mekyia me mma ne m'abusuafoɔ nyinaa. Na boss, nyankyia so nkɔma wo, meda ase. Me nso wokyia me bia. Mekyia wo paa. Sɛ mekyia Nyame. Nkyia nsa nkɔma wo. Okyia Nyame di okyia. Ɔsɛ wote aseɛ. Okyia Nyame a ɔnka o dɛ mente ase nti kyerɛ me mu ɛ na okyerɛ ɛna okyerɛ me mu ɛ. Mekyia wo, Nyankopɔn nhyira wo so so mɛte aseɛ. Ike, wopɛ sɛ ɔde Dabi, nipa de ɔyɛ adeɛ a ɔsa yɛ yie, wate ase? Nipa de nipa ɔho deɛ teɛ ne sɛ yɛnam yi, obi boa wo ketekete koraa na ɔsɛ ɔda n'ase, because ebi ɛnyɛ saa da no ɛmmoa ɔde boa wo a, ebi anka wɔntumi ansɔvive wɔ wiase ya. Nti boss, meda ase, Nyankopɔn nhyira wo, meda ase. Sɛ da deɛ obiara pɛ. Shaibu. Safo. Biribi abɔkɔ. Biribi abɔkɔ, yaba ne nso yɛwɔ nsɛm bebree ka. Me sɛ madamfo bi frɛ me, ɔsɛ, "Ei, na Shaibu na ɔte saa ɔto gya saa." Ɔka nɔkorɛ aba ma ɔsɛ ɔto gya nɔkorɛ de yɛka. Ei, sɛbi. Safo, saa Shaibu ɔto gya saa. Yɛrɛ aka yɛ sɛ pe nɔkorɛ da wo na ase na wode bɛma ɛkɔ yi a na womfa wo maame nɔkorɛ ne ɛna waka ɔho, nti ɛkyerɛ sɛ nɔkorɛ dɛ ɛho hia papapapapapapa, Safo. Ɛnɛ Ken Splash dɛn ne hɔ? Safo, ɛnɛ deɛ nsɛm bebree gu hɔ, but ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛne Sompa ɛne ɔmo a ɔmo tie Ken's Hour, ɔmo hwɛ Ken's Hour, yɛne ɔmo kyɛ biribi ne yɛhu sɛ Ghana no, hwan ɛna obɛtumi adi Ghana anim? Hwan na obɛtumi abreak the eight? Yɛka breaking the eight, breaking the eight, ayɛmɛka sɛ yɛpɛ flag bearer kɛkɛ deɛ a, mɛmɛ hyɛ bi kora mɛtumi ayɛ the party flag bearer, George bɛtumi ayɛ, but nipa obɛtumi abreak eight, yɛpɛ sɛ yɛyɛ adeɛ ebi nsi da na yɛhia obi a obɛtumi appeal to the swing regions na Ghanafoɔ ɛwɔ gyidie wɔ ne mu te sɛ Honourable Kennedy Ohene Agyapong. Na mefiri ha, mete ha, mesom wei ne wei sei no deɛ, yɛmfa nka asɛm na ɛm sɛ production team no ɛbɛboa ma yɛpɛ sɛ yɛhwɛ votes a ɛwɔ Ghana ha sei na yɛhu deɛ ɛkɔ. Nti na ɛm sɛ production team no ɛyɛ ready a, ɔma yɛ pictures no bi na yɛne ahwɛfoɔ ɛni nkɔmmɔ kakraa bi. Safo, ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ Central Region voting party no ɛte sɛn, ɛna North East, the five northern regions votes sɛ ɛna egu hɔ, because the New Patriotic Party yɛpɛ sɛ yɛ break ne yɛpɛ sɛ yɛ break eight no, hwan ɛna yɛde kɔ akɔ break eight no? Ɔsɛ yɛyi candidate a ɔba appeal to our stronghold anaasɛ yɛbɛyi candidate a ɔba appeal to the opposition stronghold, coming from the fact sɛ wohwɛ deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ Assin North a te sɛ wohwɛ on your TV screen a, mo a mohwɛ me no, wohwɛ baabi a yɛamark ne blue no ɛɛda so no a, ɛhɔ no ɛyɛ North East Region, na votes a ɛfiri hɔ baeɛ no ɛyɛ 289,529. That is the North East Region. Nti wohwɛ on your TV screen a, nipa a wɔto aba in 2020 no ɛyɛ 17,027,641, na 17,027,641, okay. And sɛ wohwɛ nipa a wɔto aba no a ɛwɔ no 2020 na deɛ ɛwɔ mu no nyinaa ne sɛ wohwɛ regions na Central Region, wɔn population, nipa a wɔto aba no ɛyɛ 1.5 and over. Nti no production nti mo ma the next picture na menka asɛm nkyerɛ atiefoɔ a wɔhwɛ Sompa. Ti production team no ɛyɛ ready a, yɛnkɔ the next picture so na yɛnhwɛ deɛ ɛfiri hɔ ba. Yɛpɛ sɛ yɛhwɛ, yes, on your TV screen no ɛyɛ North East Region. North East Region ɛma NPP 122,742, ɛna wɔn maa NDC 112,306. Ɛno no yɛ region a from the five northern regions no yɛwin ne yɛ. Nti yɛnkɔ the next picture na menkyerɛ atiefoɔ adeɛ nso ɛwɔ hɔ. Wei nso ɛyɛ Savannah. Wohwɛ Savannah, NPP anya 80,605, ɛna NDC anya 144,244. That is Savannah. Wohwɛ deɛ wɔde maa 2020, 2020 yɛ kɔma a yɛmɛka sɛ esiemufoɔ yɛ ma ɔmo Zongo Development Fund, Zongo Ministry, yɛ ma ɔmo Defence Minister, yɛ ma ɔmo Interior Minister, yɛ ma ɔmo gender ministries bebree a yɛtam ɛde kɔ esiem pa. Yɛnhwɛ the five northern region votes a ɔmo de ma. Ma the next picture na yɛnhwɛ ade. Ma the next picture na yɛnhwɛ ade. Wei sɛ nso yɛ Upper East. Upper East, NDC foɔ ne bo yɛ femfram, yɛnya 170,200 and 340, ɛna NDC foɔ nso nya 335,502. That is Upper East deɛ yɛnyaayɛ. And yɛnkɔ ma the next picture na menkyerɛ ahwɛfoɔ adeɛ. Wei so yɛ Northern Region. George, bɛka Northern Region kɔmɔ ɔmo interchange kɛse a mɛka sɛ in the history of Ghanaian politics, Ghana bakɔsɛ mu sɛ Northern Region foɔ enya interchange yɛn na Adanko Akufo na ɛde kɔma ɔmo before sɛ ɛbɛto aba. Bahwɛ deɛ ɔmo de ma NPP, wɔn ma NPP one 409,963. Ana interchange na yɛde ma ɔmo, Mahama kodua nnua ma ne wui ɛpɛsi berɛ nkɔnfam tu kɔ asofoton gyida ne biribia no sɛ ɔmo dɔ NDC nti ɔmo ma NDC 476,550. Mam the next picture na menka asɛm nkyerɛ ahwɛfoɔ. Mam the next picture. Ana yɛnhwɛ Upper West Region. Upper West Region, ɔmo ma NPP 121,230, ɛna ɔma NDC 238,972. Ɛm sɛ for now yɛn ma me the next picture na mehwɛ adeɛ. Ma me the next picture na mehwɛ adeɛ. Production, ma me the next picture. Ɛhɛn, and yɛwie the five northern regions. Wei yɛ Bono East na mmaa bɛka asɛm akyerɛ ahwɛfoɔ. Hwɛ, wohwɛ the woka the five northern regions na, George, votes a ɛwɔ hɔ nyinaa no ɛyɛ 2.7, ebi gu akyiri, ɛyɛ 2.7. But 2020 yɛkɔ a abatoɔ no, wɔn ma NDC 1.3 million, the five northern regions, ɛna wɔn bɛ ma NPP 904,000 over. Na George, hwɛ adeɛ, hwɛ Bono East. NPP e lose election in Bono East, but wɔn maa yɛn 153,341 against NDC a NDC fo so nya 213,694. But George, wohwɛ the North East Region a yɛwin ne yɛn no kora mpo na yɛnya 122,000 and over, ɛna Bono East a yɛ lose yɛ no, yɛnya sɛ 153,000. Nti ɛkyerɛ sɛ North East yɛ mɔ ɔmo flag bearer, running mate in 2020, basere ɔmo anto aba bebree ama yɛ. Vice president, vice president, yes, ɔmo anto aba yɛ dɛ ama yɛ. Nti sɛ woyɛ NPP polling station executive na sɛ obi bɛka kyerɛ wo sɛ me muyi mi a mɛtumi akɔgye votes no bi de afiri soro hɔ de aba a, ɛnte saa. Ɛsoro hɔfoɔ no ɛyɛ adeɛ a ɔmo baabi a ɔmo to ɔmo aba yɛ dɛ ɛde kɔ. Maam the next picture na menkyerɛ. Maame the next picture na mpɛtɛ mekyerɛ ahwɛfoɔ adeɛ. Maame the next picture na menkyerɛ. Nti hwɛ wei, ahwɛ Central Region. Central Region, NPP enya 613,804 votes, ana NDC enya 538,829, right? And wohwɛ the difference of votes between NDC ɛne NPP in Central Region a, ɛyɛ over 74,000. But wohwɛ the difference of votes between NDC ne NPP a, Central Region in 2020, yɛama ɔmo running mate, yɛama ɔmo vice president, but the difference of votes a ɔmo de ɛmaayɛ no ɛyɛ 74,000 over. But Bono East, North East, yɛkɔmɔ ɔmo flag bearer, running mate, vice president rather, yɛmɔ ɔmo vice president, ɛna afei so yɛsan se maa ɔmo defence minister a ɔmo from the five northern region nika bebree. But woka bɔ ma wohwɛ North East a, the difference of votes a yɛnyaa no in 2020 no ɛyɛ just 10,000. Nti NPP polling station executives, so obi ɛɛdaadaa mo sɛ me mɛtumi akɔ akɔgye votes bi ɛde afiri esiem de aba a, ɛnyɛ nokorɛ. Already esiem votes no a ɛwɔ nyama ka kyerɛw sɛ ɛyɛ 2.7, Mahama adi kan fa mu 1.3 ɛde kɔ dadara. And coming from the fact sɛ, George, before 2020 elections, yɛ most of yɛ kan sɛ yɛ campaign promise, yɛ manifesto ɛne adeade a yɛ no 2016 no, 2020 yɛ ne nyinaa, yɛ kɔmɔ ɔmo one village one dam, yɛ mɔ ɔmo zongo ministry, yɛ mɔ ɔmo Zongo Development Fund, yɛ kɔmɔ ɔmo interchange, saa nneɛma, free education yɛ yɛ ne first term. But hwɛ votes a ɔmo de maa yɛ, four hundred 904,000 and over, ɛna ɔmo kɔma NDC 1.3. Nti ɛkyerɛ sɛ ɛhɔ ne deɛ they are for NDC. Nti sɛ NPP pɛ so yɛ break eight ne yɛyɛ adeɛ a ebi nsi dadeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyi candidate a ɔba appeal to the swing regions. Hwɛ adeɛ, George, yɛkɔɔ 2020 no, baabi a NDC foɔ anya wɔn votes kɛseɛ ɛyɛ Greater Accra Region. The second region no ɛyɛ Ashanti Region. NDC foɔ koraa mpo ɛredwane afiri the five northern regions hɔ because ɔmo sɛ the quantum of votes ɛda hɔ mɛ sɛ 2.7. Western edition, Central Region kwan mpo no yɛ dɛ 1.5. Sompa FM. Nti adan nti ana NPP mɛyɛ ma yɛni mmerɛ adeɛ too much. Yɛwɔ Ashanti Region, yɛn develop Asante mantam. Honourable Ken da bi ɔka sɛ yɛmfa development nkɔ Ashanti Region, yɛmfa nkɔ Ashanti Region, na ɔmo firi sɛ agorɔ na edi nansa ehu deɛ esi wɔ Assin North. Nti woyɛ polling station executive ɛna anɔpɛ yi, ɛna anwummerɛ yi, nkɔmɔ a me ne wo di ne nyinaa ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ nipa a yɛyi na wɔbɛtumi appeal to these swing regions. Yɛka swing regions ne deɛ, yɛwɔ mantam bi wɔ hɔ a wɔn de wɔn se wɔn nyɛ NPP, wɔn nyɛ NDC, but nipa a wobɛyi no, wo manifesto a wode ba, w'asɛm a wode ba na ɛbɛhwɛ ato aba ma no. But wohwɛ Central Region a, wɔn 2020 NPP win, ana Central Region wɔn ne Western Region wɔn yɛ ntaafoɔ panyin ne kakra. Baabi a West Central Region bɛsonye akɔ no, ɛyɛ ade a Western Region so bɛyɛ dɛ ɛbɛsonye akɔ. Ɛnɛ Honourable Ken, yɛmusa sɛ ne impact bɛyi ana obɛtumi de ama NPP in the election 2024? Ne impact ne sɛ ɛnɛ wokɔ Greater Accra Region a, Honourable Ken, ɛhɔ na biggest cold store esi, the steel plant kɛse a wɔyɛ no, ɛhɔ na esi. Ɛhɔ na ne nnwuma dodoɔ naa nso yɛ dɛ ɛwɔ a wafa mmabunu a wɔn Greater Accra. Yɛnkɔ Central Region, yɛn musa sɛ Honourable Ken ne impact so wɔ Central Region ne sɛ ɛhɔ na Safo Fruitland na ɛdɛ esi, ɛna ɛhɔ nso na wabiebie nnwuma bebree nso wɔ hɔ a ɛfa the youth in Central Region a Central Region so wɔn bɛto aba ɛde ama yɛn. Na yɛkɔ Western Region so a, Western Region constituency bi a wɔbɛkɔ wia no, wobɛtumi ahu sɛ, ah, adeɛ wei Honourable Ken ɛna ɛbɛyɛ maa constituency wei, ɛdɛ Honourable Ken ɛbɛyɛ maa constituency wei. Nti yɛsrɛ NPP foɔ polling station executive, mo ba abɛto aba, mo na yɛne mo di nkɔmɔ ɛna nnwuma sɛ ma mo nhwɛ baabi a MPs no ɔmo nenam, ma mo hwɛ baabi a ministers no nenam. Na minister no, baabi a ɔnam no, because of sɛ one yɛama no appointment, yɛsɛ wɔn to n'aba mfa bi. Mi kora mi mi hyɛ ibu na ɛma mi saa minister bi a kan sɛ mi yɛ sɛ aka mɛyɛ ba. Wo polling station executive, minister no sɛ yɛn kɔ ano busa wo ho sɛ ɛdi ade ana wobɛnya ɛdi afiri hɔ. Wato aba ma NPP from 1992, 2016 yɛ ba abɛn mu ne nyɛ anim sɛ yɛreba no, NPP mmabunu ɛreba abɛdi yie. But yɛnhwɛ deɛ ɛto NABCO foɔ sɛ ɛnɛ anwummerɛ meba yi, NABCO foɔ mmabunu asɛm a wɔn ka kyerɛ sɛ NABCO hwɛ a, about 90% ɛyɛ NPP delegate. Ɛkwan a yɛfa so ɛyi yɛ di, ɛkwan a yɛfa so sɛ yɛn kɔ tena fie ne yɛka tua kora mpo ɛmaa yɛ no, na ɛpɛ nipa baako a waka ama yɛn, ɔno abokɛn. Yɛnhwɛ youth in afforestation, ɛyɛ na nipa a yɛfɔm about 90% no ɛyɛ NPP polling station delegate. And for that matter no, si yɛpɛ nkurɔfoɔ bi na wɔn adi ne yie a, ɛyɛ wɔn. Yɛnhwɛ school feeding program, women organizers ɛna yɛde saa adwuma no hyɛ wɔn nsa ba ɛbɛsi nnɛ anaa ne kwan mpo na wɔn akatua, wɔn sɛ wɔkɔbrɛ akatua ntu mu, wɔn kɔɛ mantam asoafoɔ ɛpam wɔn sika akam, ɔpam wɔn nyinaa nso yɛ party ma wɔn yɛ women organizers. Nti yɛsrɛ polling station executives ni sɛ meyɛ ntie sugar coated words a wɔn de ba sɛbi yɛse yɛbɛsi so a nkɛhyɛ wɔn from 2017 ɛbɛsi nnɛ. Ɛdeɛ na party mpanimfoɔ ayɛ mo, ɔmo akyerɛ mo yam kɔm saa ne hwɛ adeɛ a Assin North foɔ yɛɛyɛ no. Mesrɛ mo, mo mmiɛnyɛ bi nkyerɛ NPP party mpanimfoɔ. Assin North foɔ no sɛ wɔsɛ wontumi ma ɛkɔm ɛnneɛ na adeɛ bɛkye ame akɔ elections a na waba abɛ ama yɛ kwan, waba abɛɛ sika ɔwɔ nnwom a ɔmo twaeɛ. Ɔmo sɛ ɔmo agye sika no adi nso ɔmo ato aba etia ɔmo. Na George, me sɛ me ne abosom a ɔmo Ghana nyinaa kɔ akasa na from November ɛkɔ no, ɔmo nkɔ strike sɛ obi ma sika sɛ bodua ɔpa kora bɔ na tutia no, ɛnyɛ wɔ hwee. Na ɛhɔ deɛ, ɔde sika no ba a, ka kyerɛ ne sɛ sɛ ɔngye wo nni a, ɔmfa ne sika nkɔ. Na ɔnkɔ mmea mma ɔmo mfa sika ɛne duabɔ ɛmɛhunahuna yɛ. Ɔmo sɛ Assin North, ɔmo sɛ ɔmo yi sika no, ɔmo bɔ dua no, ɔmo ato atia hwee nyɛ ɔmo because sika na nipa korɔ de ba no ɛyɛ aban sika, ɛna ɔno afa kwati kwan bi so yɛ dɛ ɛnya a ɔde brɛ, nti wamfa kwan pa so. Na sɛ bi wokɔ wia adeɛ na sɛ obi fa a wobɔ dua a, ɛnyɛ nipa korɔ no. Nti yɛsrɛ mo, mebusa polling station executive sɛ from 2017 a nyɛ nyɛ anim sɛ Ghana mampanyin Nana Dankwa Akufo-Addo ba ɛma polling station executive yɛdi yie no, from 2017 bɛsi ne baabi a wote ne wopɛ deɛ yɛyɛ wɔ no wopɛ. Ɛnyɛ sɛ Nana Dankwa Akufo-Addo ne tirim ɔden o, watame ministerial appointment positions ɛde ama yɛ MPs, ɛde ama minister sɛ ɔmo nye ɛmɛhwɛ party ma ɔmo agye ɛde ayɛ ɔmo ho yie tam. Ɛna ɔsan bɛka akyerɛw sɛ sika no a wɔno no agye adi na wɔamfiw no appointment na wagye a wanka wo sɛ wowɔ fam no, kɔtoa no so na ɔno nkɔ so andi na anyɛ bia. Ebusa sɛ ɔmo nkwa ɛna ɔmo didi a ɛyɛ yie. Nti ɔba wo nkyɛn bɛka kyerɛ sɛ kɔto aba ma nipa so, ka kyerɛ no sɛ, Masa George, woka asɛm yi, hwɛ, obi kɔgye paa ewie na ɔsɛ ɔba bɛfa wo ɛne wakɔ baade a. Ehu papa na dangerous thing no. Hwɛ, ɔno akɔgye a whole ministry yɛama no. Ebi a mede ka asɛm o, ebi a Ministry of Education ana yɛde ama no, yɛsɛ wɔmfa ɛmɛhwɛ. Minister, mpaatwo, mebɛ odi na yɛde ka asɛm ana yɛsɛ wɔyɛ a mfaso akra ɛwɔ so no, wɔmfa mɛhwɛ party ma. Ɔno akɔgye ministry no as paa ana anyɛ yie wɔ anyɛ no, wɔwɔ polling station executive wɔsɛ bɛsena mo nkɔ baade mo kɔ a, na ɔno akɔgye paa no bɛsɛ 2 billion, ɔde wokɔ baade no bi ɔmo aka 100 cedis. Ti yɛsrɛ mo, polling station executive, anwummere mo ne ɛne mo kasa na wowura fi sɛ nipa a wadi fɛn o, wakasa ama wo, wadwene wo ho da bia, wakasa ma nnɛ partyfoɔ kwan bo sɛ odue ne ho bo because of you no, ɛyɛ Honourable Kennedy Ohene Agyapong ana na wowura fi sɛ Honourable Kennedy Agyapong ana wa prove beyond all reasonable doubt sɛ obetumi ahwɛ party ma Safo Nyambɔ. Next week mɛbɔ video bi na one of the candidates, adeɛ baako a ɛnyɛ ma no sɛ wɔnte party structures n'ase, wɔnte party structures. Party mfoɔ boaboa mo kɔ ne nkyɛn, odwane gyaa wɔn. Saa nipa wei ɛne da bia ɔno abɔkɛ na wɔsɛ build them, build them, build the party people na wɔ defend party ma sɛ to aba ma no hɔ na ɔsɛ to aba ma no. Me say elections a yɛkɔ yi, amanyɔkuo amanyɔsɛm a yɛyɛ, it's all about our interest. Nti wo polling station executive no, ɛnɛ anwummere yi mebusa wo sɛ wo interest ɛne sɛn? Ne fa a ɛyɛ wo no sɛ wato aba from 2017 yaba abɛn mu na sɛ bi wopɛ police ama wo ba, woanya bi, wopɛ immigration, woanya bi, wopɛ soja, woanya bi, wopɛ fire, woanya bi, na even kura mpo no wopɛ just a recommendation letter, obi nfa phone ɛmfrɛ obi nka nkyɛn ne sɛ, oh, obi a George wei de Safo ba na makola no hwɛ ne ma me na wa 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 wan pick wo call. Mo nim wɔn yɛto aba wie a, wofrɛ na wɔmfa. Ɛnɛ wɔn sɛ wofrɛ ne kren na wa pick na wofrɛ na wɔn pick. Nipa da bia wɔyɛ available for you ɛyɛ Honourable Kennedy Ohene Agyapong. Ti na enyim ɛsɛ mo polling station executive, wohwɛ votes no ɛne figures na mede kyerɛ wo no a, so obi bɛ daadaa wo sɛ yɛkɔma esiemfoɔ candidate because of sɛ aduru nipa korɔ so a, aduru n'abusua so a, mesrɛ mo, yɛn hyehyɛ ntoo hɔ. Ɛna sɛbi sɛbi mpɛ 30 yɛsɛ yɛnfa esiemuni bɛ sɛ mɛmɛ hyɛ abula sisi kame esiemuni ɛnni akame project bi a esiemuni. But the bottom line ne sɛ baabi a yɛnam no ɛhɔ ɔtoro, baabi a yɛnam no ɛhɔ ɔtoro. Ti yɛka sɛ yɛba bɛyɛ abusuasɛm ana adeɛ wo na adeɛ wo yɛ a ɛmmoa. Na Asafo, maame nkyia Nhyiaeɛ so constituency foɔ, Nhyiaeɛ so na menka asɛm baako nkyɛn. Nanse ya campaign team bi akɔ akɔbɔ awura na asɛm a wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ digitization, digitization ana Supreme Court. Yɛsrɛ mo, digitization ɛyɛ a platform ɛna Ghana telecommunication foɔ no, National Communication Authority a provide ana yɛ migrate, yɛka ne sɛ telcos no bi afa so, mobile money interoperability. Ɛnyɛ ɛnɛ, ɛnyɛ ade bi a sɛ bi a obi na ɛkɔ so afidie mu ɛkɔ kyinkyim yɛ. Ɛyɛ adeɛ ketewa bi na menka sɛ the ɔmo a ɔmo nim adwuma no, the technical people no, ɔmo ayɛ ɛna obi kɔ gyina hɔ ɛkɔ machine yɛ. Ɛnti ne nyɛ ɛno ne nyɛ ade foforɔ bi a ana yɛ musa sɛ wotie Honourable Ken Ohene Agyapong, wɔse 2012, 2012 ɔna ɛkɔ guarantee a loan of $2 million ameɛ de kɔɔ elections. Ɔmanfa to sɛ motors ani atwɛn boi bio, ɔmo na ɛde baayɛ na sɛbisɛbi yɛakɔ elections no na sɛ yɛfiri sɛ Electoral Commission fo BYO, ya BYO, yɛfiri sɛ Electoral Commission fo akyinkyim mmiɛnsa ne yɛde kɔ court a, na obi ka sɛ ɛno no ɛyɛ n'achievement. Mibusa sɛ na Adwo Asafo no a wɔn na di kan hu sɛ korɔnodeɛ bi akɔ so ɛwɔ ne constituency ma ɛ mɛka sɛ dɛ erase alarm ma yɛyɛ sɛ yɛ search for pink sheet. Adwo Asafo sɛ ɛbɛyɛ ne dɛ na anya bia no, mibusa mo sɛ yɛkɔɔ Supreme Court 2012 no, yɛdi nkunim ana? Ana woka ɔmo de ba na de pem ne sɛ yɛni nkunim a sɛ ɛne yɛkɔɔ yɛnya electoral reforms. Na mibusa sɛ case no, Jake Otanka ɔnyɛ ne baabi kɔ, the candidate himself, Nana Dankwa Akufo-Addo, the then candidate, ɛne Dr Mahmood Bawumia, yɛde case no kɔɔ court sɛ yɛkɔpɛ victory sɛ yɛde kɔpɛ electoral reforms? Mibusa ma asɛm. No, ɛno ɛwo de yɛn bisa. Yɛde kɔɔ court sɛ yɛkɔpɛ victory sɛ ɔmo akyinkyin yɛn nsa yɛn yɛ abanoma yɛ candidate, how many weeks no gyina? Yes, wogyina witness box no mmerɛ dodoɔ. Philip Addison. Na Philip Addison so ɛ. Ɔno dɛ owie dɛn na ɔno so nyaayɛ? Na Safo yi yɛse gye sika kɔtɔ nkyene bra, wokɔ nkyene yɛ ama sika yɛ ama ɛde asɛm na wobɛka ma no ayɛ de sɛ nkyene no yɛkɔɔ kɔɔ yɛdi ntwo. O sɛ yɛkɔpɛ electoral reforms, electoral reform mɛ kɔɔ court wɔ sɛ nti kaa yɛ bɔ yɛde kɔɔ court no, nti pink sheet a yɛ collate yɛ yɛde kɔɔ court sɛ yɛkɔpɛ electoral reforms. Na electoral reform, Electoral Commission fɔ kwan na kɛsɛ ɔmo ntumi yɛ. Nti yɛsrɛ mo, Honourable Ken, wohwɛ deɛ from 1992 nneɛma a wayɛ de ama the New Patriotic Party a, nipa no ba aka nkyɛn ne sɛ wɔmfiri digitization hɔ na wɔmfiri Supreme Court hɔ na wɔnka deɛ wayɛ ama NPP amanyɔkuo no. Sɛ digitization wanyɛ ama NPP fɔ. Dabi, woyɛ de ma aban no ne etua ɔka as ɔmanpanyin But bi de akyire. Fo sɛ ɔmo sɛ nneɛma a ɔmo ayɛ no, ɔmo nka nti ɛba ne sɛ na. Ɛn sɛ baabi a sɛ ntɔkwa foro a na ato ato na akeka aka. Sɛ yɛni Nti yɛsrɛ mo, fa number no yɛnkɔ. NPP polling station executives, mommyɛ dwene nipa a ɔdi kan dwene ho, ɛyɛ Honourable Kennedy Ohene Agyapong. Na Safo, yɛnkyia Mr Jomo, ɔwɔ Colorado ɛwɔ America, ɛna Mr Kwame Dua ɛne ɛnɛ ɔma mi abuild plat WhatsApp platform for Ghana for mo aburukyi a mo support Honourable Ken no. Na Mr Jomo ɛne Mr Dua mo ɛne other groups bebree ɛna ɔmo lead team, Mr Emmanuel mo nyinaa na ɔmo lead team no. Na ɔmo sɛ yɛn ka nkyerɛ Ghana for ɔmo wɔ Ghana sɛ ɔmo a ɔmo te aburukyi no, ɔmo ahu sɛ nipa ɛwɔ Kennedy Ohene Agyapong mu. Nti no woyɛ Ghana ni a wowɔ aburukyire na sɛ wo believe in Honourable Kennedy Agyapong a, yɛde number no to dwa sɛ wo so wobɛtumi afrɛ saa number, wobɛtumi achateɛ na yɛde wato saa platform so. Na woyɛ NPP polling station executive, ɛna anwummere no yɛpɛ sɛ ne wodi nkɔmmɔ. Number no yɛ 0278 0278 88 88 88 88 68. 68. 0278 0278 88 88 88 88 68. 68. 0278 0278 88 88 88 88 68. 68. Na saa fún sɛ yɛn bɔ ɔkyena, Honourable Ken ɔstorm Ahafo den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 . Nti Mr Du sɛ ne pa ɛyi ɔfa Kwaku Asante mu nyinaa, baabi a mo biara yɛ mo adwo. Mr Du sɛ baabi a mo biara yɛ mo adwo. Sɛ ɛkyina deɛ Asante mantam a ɔmo se ɔmo ate constituencies nyinaa adi, but me gyi di yɛ sɛ ɛyɛ ade a ɔmo nso ɔmo bɛkyerɛ. Na Asafo yi sɛ ɔhwɛ o live, Mr Samuel Achampo, ɔwɔ New York. Na ɔno nso ɔhwɛ o. Ɛna team no nyinaa no, yɛsrɛ mo, monyɛ adwumaden. Saa. Ɛkyina no yɛkɔ Asafo, megye di yɛ sɛ ɛkyina hwɛ asa ayi Ahafo ɛbɛdane. Ɛnɛ hɔ na Kenneth frɛ me sɛ ahafo bi sɛ ɔmo pɛ T-shirt no, wate sɛ meme na mewɔ T-shirt na me sɛ o saa. Ee, Safo. Nti ɛna me sɛ T-shirt meni baako koraa. Safo, adeɛ no dane T-shirt. Adeɛ Nyame adom a yɛhyɛ atiefi ɔbɔ Nyame a within this week ne bɛ make sure sɛ yɛbɛ print adeɛ no adan T-shirt no. Ada Mr Adwomo ɛmiɛ print 60. Safo, from baabi a print yɛ no to anu mi kaa no amanfo na onni hɔ na yɛkɔ yɛkɔ Asante Akyem Ago kɔ yɛ talk show, ɛba ɛfa deɛ ɛbɛgyina di kɔ no yɛwi na me mehyɛ adeɛ no dane T-shirt no, akoa bi du ɔsɛ deɛ ɔhyɛ adeɛ no dane T-shirt no deɛ metua ka. Ɛsɛ wo deɛ hwɛ hwɛ. Eyi Safo, yɛwɔ ɛka sɛ yɛntia brother wo yɛfrɛ no yɛwɔ James candidate. James Agyapong. James. James Agyapong Jimmy wɔ New York, ɔno nso ɔhwɛ yɛ paa. Jimmy, yɛ da ase sɛ Aberante bi so hwɛ me dendenden, na edin no mi werɛ but fi. yɛbɛsrɛ Dwabo Nyame so, Nyame dwabo adom a so. Nyame adom a yɛwie a, mo a mo ayɛ ready sɛ mo ne yɛbɛ print T-shirt no, mo deɛ mo mfrɛ yɛne mo bɛ print T-shirt no na ya because T-shirt no deɛ Nyame anim nokorɛ. Because Safo yi Oh, ebi boys. T-shirt koraa no, ɔmo nyɛ obi de ama. N sɛ first no, tiefoɔ ne ahwɛfoɔ a mohwɛ me n sɛ yɛhyɛ ase no mu na metaa hyɛ ɔno T-shirt paa. Wonim deɛ nti a menhyɛ bio? Ɛbɛworɔ ɛmɔ de. Mekɔhyɛ baako ɛwɔ Madina na obi so mu sɛdeɛ mawia no adeɛ na meworɔ ne ma na mebɔ da so na mewura mefa taxi na purawu ne adwuma mu na mewɔ atadeɛ gu kaa mu wɔ adwuma mu na mekɔhyɛ atade nam sɛ me T-shirt wei menhyɛ bi nkɔ baabiaa bio. Safo, mekɔ na Augustine Asante yɛ Dwabo so constituency. In fact, ɔno nso yɛ adwuma paa. Na me nua baako so yɛ adwuma wɔ soro hɔ so, ma me mmɔ ne din ɛyà wa wonim ɛwɔ kɔ woyɛ akɔbɔ nipa ɛdɛ ha no. Ɔno deɛ, hwɛ, ɔn sɛ mede numbers bi ma wo. Mesɛ wowɔ hɔ a wo how nkɔfɔ even from the northern region, North East, North East, kan sɛ Savannah, kan sɛ Upper West, Upper East, mese nya wo deɛ Nyame adom a ɛyi me ɛyɛ anoma bi na esu ɔsɛ sɛ yɛhwɛ. Yɛfɛ atongo sɛ atongo ba wɔ sɛ yaba fɛ yɛ wɔsɛ sɛ wɔsɛ kusi sɛ dɔ kana kuma de kirikiti ana yɛrɛ fiti. Nti ɛyɛ mfɛnsi a wopɛ sɛ fa wo message bra 02 0598. 551 383, 0598 551 383. Fa WhatsApp message bra, bɛkenkan ama wo kamakama. Nansa na mɛkɔ abadwafoɔ so no, mebɔ aberanteɛ bi din Alexander Dogbe a ɔwɔ US of A. Ɔde message bi aba. Yɛnkɔ tie message ne ɛba a, abadwafoɔ ayɛ krado ne yɛkɔ ɔmo. Ok, sɛ ɛnyɛ ready a, yɛnka messages kakra na production team mo yɛ ready a na moayi asotire na yɛabɔ Alexander Dogbe video no. Ok, hwɛ, hwɛ ka akyire na ɔmfa ma wei sɛ ɔse, "I'm watching you all live." Ok, wɔmfa ne din ama. Ok, ɔse yɛfrɛ no Papa India, Kumase Nhyia constituency. Ok, yɛnkɔ Alexander Dogbe video no, yɛba a yɛbɛtoa so. Safo, medeɛ mekyia wo ɛne o panel members ne nyinaa. Mekyia the two lawyers, Lawyer Date ɛne lawyer, mewerɛ fi odin kakra, fakyɛ me, ɛne George, lawyer, lawyer wɔ Kumase deɛ, mahu sɛ nanse koraa ne ho ayɛ fɛ too much. Still since ɔbɛ join ne campaign team no, ne ho ayɛ fɛ too much, and mo nyinaa you are blessing to honorable campaign no. You are very blessed, you are deep, and Nyame hyɛ mo nyinaa. Me so kakra mɛtumi aka sɛ sesia no Ghana baabi yɛadu no, ɛyɛ mmɔbɔ. Ghana yɛ future no, sɛ yɛanhwɛ ne yie ne yɛamfa nhyɛ Honorable Ken nsɛm deɛ a, ɛde big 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 Ghana, big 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 issue bɛsisi wɔ Ghana. Ɛbɛyɛ obiara ho a yɛnhwɛ biribi sɛ Honorable wɔadi 63 years, 63, akɔyɛ regular worker wɔ Ghana, akɔkɔ pension, ɛna NPP foɔ ma mo hu sɛ Honorable ɛnyɛ de bia na ɔbɛyɛ dirty job na ma mo, nyɛ de bi ɔbɛkɔ radio so late night na ɔkasa na ɔdefend party no. Ɔntumi nyɛ saa adwuma no forever. Akɔ mo hu sɛ after 63 na ɔkɔ pension, nyɛ biribi a na abɛti ɛsɛ ɔkɔgye wahome. Ɔntumi nyɛ saa adwuma no nyinaa, nti momfɛ nkɔ adwendwen mu so ɔni hɔ a, hwan na ɛbɛyɛ saa adwuma no? Mo candidates na mo ba no nyinaa, mo assess ɔmo sɛ Honorable ni hɔ a, hwan na ebɛtumi ayɛ saa adwuma no ama party, ebɛtumi defend party, ɔde party no bɛtumi agyina ne kɔn so ama yɛwin elections? Monka ho sɛ political party is to win elections, and politics is about special interest. Ghana mpanyinfoɔ, ɔmo interest ne sɛ ɔmo interest bi anim, ɔmo they have nothing to lose. Honorable pɛ ɛna ɛwɔ sa, Honorable pɛ na of everything to lose, because the investments nyinaa wɔ Ghana. Ɔmo a ɔmo aka nyɛ mo musa sɛ ɔmo investments wɔ yɛnhwɛ sisi airport nyinaa asɛe. Honorable na ɔyɛ businessman, obetumi de ɔman no asi ne kɔn sɛ ɔbɛboa ama businessmen adi yie, because businessmen dey create jobs, ɔmo na ɔmo create wealth, ɔmo na ɔmo ɔman no kura ɔmo. America, Europe o, business people ɛna kura ɔman no. Ɛno ansa aban no ɔbɛgye ne taxes. Sisi a tax system, GRA foɔ asɛ no, the level of dishonesty ɛwɔ Ghana is too much sɛ GRA foɔ no kura no mpo no, corruption edidi ɔmo mu basaa. Nti ehia obi a obetumi de ne nan si fam wa wayɛ checks and balances in the system. Ɔde system bɛba a obi abɛyɛ accountable. Sɛ deɛ ɛkɔ so no deɛ ho obi yɛ ma obi post a na wayɛ te sɛ ɔno yɛ ɔno deɛ ɔyɛ ɛ ɔno ne ɔyɛ onim nyansa so obiara. Mpamkyɛ, school na school book no adɔɔso, school book no adɔɔso. Yɛmfa obi a ɔyɛ qualified by experience, that's QBE, qualified by experience. That ɛno ne ehia. Book no yɛgye ɔmo akɔ ɔmo asua deɛ akɔsi, but yɛntumi nfɛ adesua no yɛsua no, yɛntumi nfɛ nkɔ asase a ɛda Ghana so. So esua book about tax, esua adeɛ about taxes and the tax system, ɔntumi ngyegye tax mpo. Nkurɔfoɔ bebree wɔ Ghana, ɔmo ntua tax. Tumi dɛ mepamokyɛw, delegates, yɛ one last chance to make everything right. Si egyae Honorable ne yanto ama no a, NPP is finished and Ghana will be doomed. Ɔno pɛ na Ghana da n'akoma so. Mekyia obiara. Pamkyɛw, monto ma Honourable. Meda mo ase pii. Yɛda ase Mister Alexander Dugbe a ɔwɔ United States of America. Ɔrekasa no, mehu sɛ George atwe ne pen na ɔrejɔtojɔto nsɛm bi wɔ mu. Mɛbisa George deɛ ɔtwerɛ de too hɔ. Na ansa na George, ɛyɛ Mister Pius Vincent Abaka, ɛyɛ Western North Coordinator for Honourable Ken. Ɔno ara nso yɛ panin kɛse paa wɔ Nyɔnkopa Cocoa Limited. Nti no, ɔso ɔrehwɛ yɛn live. Nti eh, Mister Pius Vincent Abaka, baabi a wɔ biara no, yɛde nkyia soronko ɛkɔma. George, Ɔhene. na ɔretwerɛ biribi nansa na ma meredi message kakra. Okay. Wei deɛ wɔde message ne baa so. Ɔsɛ good evening team, team Safo. In fact, Shaibu has said my mind this evening. Keep up the good work. My ɔsɛ may God be with you all. Okay, yɛda ase. Ɔsɛ yɛfrɛ no Samson Ken team camp, Ken team or Drabin. Sir Samson, yɛda ase. Oh, okay. We say, ɔsɛ good evening senior. I really love your message to our delegate. It's high time we change our game and go in for the practical man. Honorable Ken Agyapong. Ɔsɛ Jude Alamedzi from Jasikan Municipality. So yɛda wase. Ɔhene, Honorable Ken Ohene Agyapong 2024 or opposition. The choice is yours, NPP delegate from Dache Hene Nana Kojo Opon Bampinase. Okay, that's it. I say good evening, panels. I will be sad if Mr. President support his voice because Honorable Ken paid money for information on. Okay, all right. I say no hashtag no Ken no vote. So yeah, that's it. I say hi. I'm Roland from London. I suggest you open up the phone lines early so listeners and viewers can okay. Or the it has be phone in them. That's it. I say may Allah Almighty bless Ken. I'm Adams from North Kaneshie. I support Ken 100%. Yeah, that's it. We say I'm Joshua. I'm watching you from Sunyani Odumase. Honorable Ken all the way. I it be flow NPP since or say I dey follow NPP since 2012 up to now. I didn't I did not okay the message no me who see okay that I say from Odumase. Strong Voice Network, good work. See you guys. We Ken supporters should watch our utterances very well. We should not campaign as if we are going on. Okay, so yeah, that's it. Message near lengthy. George, Ɔhene. Bibi abɔkɔ. Nyankopɔn adom bɔkɔɔ. Maame na wase for this opportunity. Na yɛnkyɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Titiri ne mpanimfoɔ akuku dam a wabobɔ wɔn din. Maame ɛnlimit me ho to Western North coordinator. Okay. In fact, yɛn nua panin Pius ɔyɛ obi a wayɛ yɛn backbone kɛseɛ a ɔhyɛ yɛn nkuran. Nti bere bi a yɛbɛte sɛ yɛyɛ adwuma na ɔrehwɛ yɛn no na Na ama nkanya ahoɔden sononko sononko bi asan abɛwura yɛn. Na yɛn nua Honourable Foster a yɛne ne di dwuma yi, ne nana firim ɔno sɛ baama owuo deɛ wayɛ ne ho sɛ anɔpasuo, ɔboro ahene ɔboro akyerɛma. Nti Honourable Foster ne papa maame a yɛfrɛ no ɔbaa panin Mary Boatema, afidie deɛ na ɔmo frɛ no Enu Afua. Aha, odi mfe 102 Enu Afua ɛkɔ. Nti ɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a NPP party office hɔ na hɔ na yɛbɛdeda aberewa. Nti Nyame yɛ adom a mo a mowɔ afidie ase nyinaa mo yɛnkɔta yɛ nua Foster akyi Saa. na ɔnsie n'aberewa. Safo, maka ne sɛ awie na maame mfa mfiri baabi a yɛ nua panin Alex Dogbe. Me brother baako so yɛfrɛ no George Ochebi. Ɔnso ɔhwɛ ɔsɛ ɔhwɛ live. George, Yo. baabi a wɔ biara no. Name. I hope say Yɛkyia your wo. operations na ɛkɔ so deɛ. Yɛkyia no paa, yɛda no ase so sɛ ɔhwɛ yɛn. Na menhyɛ aseɛ mfiri baabi a sina Alex ɛde n'ano siiɛ no na ɔkasa no, mayɛ din na mete ha na agya metwɛtwɛ baako mmienu bi because ɔn sɛ ka wɔn a Nyankopɔn ayɛ wɔn adom a wɔn atwa po ne deɛ nneɛma no bebree wɔ hɔ koraa. Kɔma tetem. Kɔma tetem kɔma bɛtumi aka sɛ o, I mean, mampɛ baabi ntena, nanso yɛ ana ɔmo nim sɛ ewiase kuntunu hwan a n'akyi a na ɛkɔ ɛna ɛnam sɛ ɛbrɛ yɛ ni nka so nti anoma awu soro a ne funu ba fam. Nti nipa no kɔ kɔtena ama no ɔne koraa na n'ani wɔ n'akyi because ɔkɔɔ yi sɛ ɛdɛn a ne maame ne papa ne nuanom abusuafoɔ wɔ fie. Enti sɛ nneɛma mu yɛ den bebree wɔ fie a, pressure no bobɔ a ɛno nso so twa po kɔtoa no wɔ amanɔne hɔ. Enti ɛyɛ a na ɛnyɛ me nwanwa sɛ yɛn nuanom a ɛwɔ amanɔne no, wɔtumi de wɔn ani di yɛn amanyɔsɛm a yɛyɛ wɔ Ghana ha akyi. Na ne nsɛm a ɔkaeɛ no, ɛmu mmienu pa ara na ɛtɔɔ m'akoma so a mepɛ sɛ mefa na mede yɛ m'analysis. Ɔwɔ sɛ baako bi Wohwɛ. wɔ me tirim, port deɛ no. Ahan, sɛ wohu sɛ ɛka business community no a, wɔn Because wɔ the ɛnra ability to create jobs. ɛnra na me ne ɔpanin bi kasa, sika pɔn, ɛmi sɛ ɔpɔn brenya. Na ɔka asɛm bi, ɔse Sompa FM. first no, n sɛ ɔno ɔtumi de cars bɛyɛ 100 ɛba within a year. Na poa no ne bɛkwae taxi drivers no, ɔde ma ɔmo wɔ campaign. Ɔse Matiz, first no otua 6,000 duty per car. Deɛ nti a wɔmfa bi mu ma no, this time ɔde car bae no, ɔkyɛke duty no, so otua 20,000 plus. Matiz. Matiz. Car no a me bo fu a mɛtumi akukuru no ahwe hɔ. Ɔnyɛ sɛ obufu, obu mfu kura wobɛtumi apagya. Ɛno nti ama ɔntumi mfa cars no bi mu yɛ dɛ ɛmma. Ɔde Nissan family car bi, ɔde yɛ ne start na mesɛ bɔ so car yɛ fɛ o. Ɔse car no nkɔ hye no wɔ port because car no ɔhyɛpe car no aba no, ɔkyɛkeeɛ no na duty no ɛyɛ 53,000. Obi de otua ten 100,000 and change. Ansa ɔde yi car no. Nti ɔno koraa de ne bufu sɛ car no nka hɔ. Nti ne brother baako na ɔde ho abufuo kɔ yi car no na ɔde ba car no. Nyinaa yɛ tie Sompa. Nti sɛ ɔman no mu businessman edi anim a, saa nneɛma wɔ nyinaa mma. Ɔn sɛ deɛ biara meka ne sɛ business community no, ɔmo nso ani di amanyɔsɛm n'akyi, ɛfiri sɛ economy a yɛka nyinaa, it revolves around the business community. Sɛ businessmen ɛyɛ okay ɛwɔ ɔman no mu a, economy no nso yɛ okay. Eti sɛ wɔamfa obi a duty yi wɔtua bi, taxes yi wɔtua bi, pay ɛfɛ sɛ PAYE yi wɔtua bi a, I mean, SSNIT yi, wohwɛ n'adwumayɛfo a ɔfa wɔn ne expenditure a ɔyɛ wɔ wɔn ho a ebi kɔ aban hɔ no a, ɔno ankasa nim. Eti wɔhu sɛ saa nneɛma no ekum sunsum a yɛde tiri adwuma mu. Eti yade nti na yɛmpɛ kwan foforɔ a yɛbɛfa so. Ɛna wotie Honourable Ken as a businessman ne nkɔmɔ a yɛ a odi a, yɛn a yɛyɛ akuafoɔ no ne yɛn ani agye, efi sɛ wɔhu sɛ agriculture nko ara koraa no bɛtumi atransform yɛ economy. Sompa Eti sɛ FM. yɛsɛ yɛpɛ obi a ɔyɛ businessman ɛde n'aba a, da biara na meka a, na mabɔ Donald Trump din. Yes, wobɛtumi aka sɛ papa no duru baabi a na ne kasa bi ne nneɛma nneɛma bi, nanso ɔmo a ɔmo America, me nua Alex no bɛtumi adi adanseɛ, biribiara di adanseɛ sɛ kɔ saa berɛ no a ɔbɛdi mampanin a, na ka businesses bebree egu wɔ America. Ɔbaeɛ na ɔbɛyɛ nhyehyɛeɛ a ɔde sika dosopo bɛwura American businesses mu. Eti ne kasa na ɔka sɛ "America first, America first" no, na aseɛ no nti ɔyɛeɛ a ɔpagyaa saa businesses no nyinaa no. Afei still a na ɔmo ntumi ncompete because wokɔ China a, ɔmo wɔ cheap labour. Enti adeɛ no yɛbɛyɛ no, yɛmfa no sɛ mobile phone a yɛbɛyɛ bɛfi China a ɛbɛba abɛdu America no, na still a ne bo ɛfo sen deɛ yɛyɛɛ no wɔ America, the same type of phone. Enti ɛno ɛna ohun sɛ no mamfa tariff sɛ ngu Chinafoɔ so a, Americafoɔ no ntumi competition no. Ɛna ɛkɔfa saa trade war no baeɛ. But eventually no, ɛma dollar no bɛnya ahoɔden because na ɔmo produce more, nti obiara pɛ dollar de akɔtɔ American product. Ɛna nnɛ Biden edi so mfasoɔ. Nti amammuo no ɛyɛ saa nɛteɛ. Ɛna ebere biara ne leader a wobɛhia a obetumi asave situation no. Sisi a ɛwɔ mu yi, obiara ɛka adwuma ho asɛm na obiara ɛka adwuma ho asɛm, na sɛ nipa to santene sɛ yɛnto aba nyi ɔmo mu baako na ɔmɛbie nnwuma ma yɛn, na ɔmo baeɛ no, obiara ni hɔ a okura business registration certificate, obiara ni hɔ a Registrar General's Department office kora onim baabi esi a, na baako wɔ mu a ɔno deɛ ɔwɔ, I mean, ɔyɛ serial entrepreneur, wabiebie nnwuma ahodoɔ bebree a ɔno woka sɛ ɔnkɔfa business registration certificate mmra na ɔnkyerɛ sɛ ampa wɔyɛ business man anaasɛ ɔyɛ business owner. Anhwɛ a, wonim atat tetefoɔ airtight trunk kɛseɛ no bi no, anhwɛ a ne business registration certificate nko a ebɛtumi ayɛ ma because baabi a bɛfa bi a ɔwɔ business wɔ hɔ. Ɔno nko ara ne politician watumi agyina ne nan so aka sɛ under President Rawlings obi adwuma, under President Kufuor obi adwuma, under President Mills obi adwuma, Mahama. Under Mahama obi adwuma, under Nana Akufo-Addo obi adwuma. Mama mia, ɔmo a ɔmo aka no, ɔmo mu hwan na ebɛtumi aka saa asɛm wei? Ɛnyɛ sɛ yɛmfa me nyɛ minister na memfa ɔman sika mbie adwuma o, ɔno ankasa ne private life asɛm na yɛka. Enti sɛ saa nnipa wei wɔ hɔ a, oh, mpanimfoɔ se sɛ biribi nni wo nsam a, yɛmmua yɛn nsa mma nkwadaa ntete akyire o. Nnipa no bi wɔ hɔ a, wɔyɛ, wɔyɛ empty. Biribiara nni ne mu. So ate aseɛ? Na da biara meka sɛ, me paa sɛ mɛsɛe m'adagyeɛ agya me mprako hɔ na ayɛ lenum hɔ, ah, na makɔpɛ ofui akye no adware no abɔ no powder. Aberɛ a sɛbisɛbi ɔyi mframa baako a, deɛ mayɛ nyinaa yɛ nkwasea adwuma deɛ, sɛbi menyɛ saa adwuma no. Nnipa bi wɔ hɔ a, yɛ try sɛ yɛbɛ polish no, a present no de no aba. Meanwhile, ɔkɔgyina baabi baako a, ne, ne, ne action baako pɛ, na adwiri deɛ moyɛeɛ nyinaa ato agu. N'ano yi ara, yɛse candidate bi firi, NDC foɔ ayi candidate afiri North. Enti kyinkyin ara a ɛwɔ sɛ NPP yɛn nso yɛkɔyi candidate firi North. Safo, saa asɛm wei, mebisa me ho sɛ, ah, seesei deɛ NPP no, yɛsusu dua ne NDC anaa? Deɛ wɔbɛyɛ biara ɛna yɛn nso yɛyɛ bie. Me, saa time a na 2014 yɛrekɔ conference wɔ Tamale a, saa conference yi nyɛ Honourable Kennedy anka ama so yi. Meyɛɛ campaign tiaa Sir John because na ɛyɛ akɔyɛ te sɛ Asiedu Nketia ka a na ɔno nso aka bi. Nti Asiedu Nketia nsɛm a ɔbɛka ne sɛdeɛ n'atɛmdidie ne ne kasa a ɛnkɔ yie no, ɛno bi na na Sir John nso reyɛ. Meanwhile wohwɛ NPP ne NDC no a, nsonsonoeɛ da yɛn ntam. Ɛyɛ dɛn na afei deɛ deɛ NDC foɔ bɛyɛ no na yɛkɔyɛ bi? Nti NDC foɔ akɔyi wɔn candidate afiri North. And on any day, saa candidate a wowɔ se kyinkyin a yɛmfa no mfiri NPP mu a ɔno nso firi North no, on any day, Mahama bɛbo no. Mahama a yɛreka n'asɛm yi, wopɛ obi a osuro no wɔ Ghana amanyɔsɛm mu paa a, ɛyɛ Honourable Kennedy Agyapong. Ebia Ghanafoɔ werɛ afi, ma menkae mo adeɛ baako. Mokae sɛ berɛ bi a na yɛreyɛ registration, Odododiodio, yɛreboro nkurɔfoɔ sɛ wɔkuta Akan din nti wɔntumi nregister wɔ Nkran. Nii Lante Vanderpuye nneɛma a na ɔreyɛ no wɔ hɔ. Ɛno na Honourable Kennedy kɔkaa ho asɛm a ɔnyaa amaneɛ. Ɛduru baabi, Mampanin Dada Kufuor Nyansaboakwa, Baabi a ɔte, ɔhwɛ adeɛ na ɛkɔ dinn na ɔse daabi. Deɛ moreyɛ yi deɛ, asɛ deɛ mode hammer rekum yɛfrɛ no sɛ nwansena. Wote asɛm a President Mahama kaeɛ? Ntɛtea, hammer reku ntɛtea. You very good. Ɛna President Mahama sɛ Ɛna President Mahama wɔn de se bulldozer. wɔn de bulldozer. Wonim deɛ nti a ɔkaa bulldozer? Because ɔhu sɛ saa ntatea wei no, ɛnyɛ ntatea biara kɛkɛ. Kennedy Agyapong nyɛ ntatea kɛkɛ saa. Nna ɔyɛ ntatea koraa a, woamfa bulldozer amfa no so a, ɛnyɛ yie. Ma wɔde bulldozer faa no so nyinaa, ɛkɔsii sɛn? Enti wopɛ obi a wɔsuro no paa a, ɛyɛ Kennedy. But ɔno ɔmmɛyɛ te sɛ, ɔntumi mmɛbue n'ano mmɛka sɛ yɛsuro no. Because ɔno nko ara ne nipa a wonam Ghana nnutu ne ne nata a obiara se, obi tumi hyia wo na waka sɛ, me meyɛ NDC ni. Ɛso sɛ mode eh, Yɛwura Kennedy ba deɛ a, me mɛto m'aba ama no. Da biara nso meka saa asɛm wei sɛ, abatoɔ a yɛto no wɔ Ghana ha, wohwɛ sɛdeɛ yɛn voting pattern no te a, sɛ NPP foɔ nyinaa gye twi sɛ yɛkɔto aba ma yɛ candidate a, there is no way a yɛbɛnya 50 percent plus one. Saa na NDC foɔ nyinaa nso to ma wɔn candidate a, wɔn nso ntumi nya 50 percent plus one. Ghana nso woannya 50 percent plus one a, wontumi nnya mampanin no. Election a yɛkɔ no 2024 no, yɛn breaking the eight, breaking the eight, yɛn deɛ deɛ yɛte aseɛ ne sɛ, yɛredane tumi no afi NPP aban yi nsa de ahyɛ president a ɔsan yɛ NPP ni nsa. Na saa kasa no a ɛyɛ a yɛka no saa no, ɛnyɛ tra kɛkɛ o. Wontumi nkɔsesa nneɛma mfiri baabiara kɛkɛ ara na ade abɛwura mu. Ɛberɛ bi na ebi tumi si wɔ yɛn party wei mu a, this time yɛmma kwan ma ebi nsi bio. Enti sɛ wobɛyɛ nwunu a, yɛ nwunu. Wobɛyɛ hye a, yɛ hye. Yɛse yɛpɛ QBE, qualified by experience. Papa no, baabi a nnɛ wabɔ bra aduru no, suahunu a wanya no, ɛba mfie mu a, ɔkɔ n'anim. Ɛba sɛbi efie nyansa a yɛde bɔ bra a, wakɔ n'anim. Ah, na ɔnyɛ ɔno ɔka sɛ, wahu, wahu sikani a wagye mi da. Because abrabɔ a yɛrebɔ no, odiyifoɔ bi koraa ka sɛ wagye mi ankɔ heaven. So ate aseɛ? Nti sesei no a yɛrekasa no, nipa a ɔyɛ qualified by experience a, yɛn nyinaa yɛbɛtumi de yɛn nsa atene no so. Ɛyɛ Honourable Kennedy Ɔhene Agyapong. Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ se deɛ ɛyɛ obi fie yie no, ɛsɛe obi nso fie. N'ano yi a yɛnhwɛ Ase North deɛ ɛsiiɛ. Yɛse oh, yɛkɔɔ Kumawu by election no, yɛkɔyii candidate firi Bɔdomase. Bɔdomase nso na na Akwasi Amankwah a ɔyɛ NDC candidate no, ɔfiri. Enti yɛakɔyi obi afiri hɔ. Bɔdomase kuro yi ara na independent candidate Kwaku Dua panin no, ɛhɔ na na ɔfiri. Enti yɛnkɔyi nnipa mfiri Bɔdomase. Wokɔyi fii Bɔdomase no, election no wotumi winneeɛ. But bisa ho sɛ na ɛyɛ wo stronghold anaasɛ na ɛyɛ swing constituency? Na ɛyɛ wo stronghold. Enti ɛkyerɛ sɛ ka woyi firi baabiara mpo a, nka ɛbɛ, ɛbɛ, wobɛtumi awini election no. Ɛna wode saa poli, ɛɛ, yɛfrɛ no sɛ, formula no ara ɛsan kɔɔ, yɛfrɛ no sɛ, As, Asin North. Na awerɛ fi sɛ Ghana ha, every constituency has its own uniqueness. Every constituency has its own dynamics. Enti deɛ esi wɔ Kumawu a wobɛtumi de aka asɛm no, ɛkɔsi wɔ Asen North a, wontumi mfa nka asɛm ma no nyɛ yie. Enti menhu deɛ nti a party mpanimfoɔ tuu saa anammɔn no. Wɔn sɔre a wɔn se lessons learnt, kyerɛ sɛ suahunu a ɛwɔ sɛ wɔn sua no wɔ Asen North biara wɔn asua. Meanwhile, candidate no a wɔde rehyɛ Ghanafoɔ kɔn no a yɛse yɛmpɛ no, Asen North, wɔn baa abɔnten bɛkaa sɛ saa owura yi, sɛ yɛka sɛ yɛgyaa ma ɔne Gyakye Quayson sɛ wɔn mmienu nko ara koraa nkɔto aba no a, wɔbɛwe, kyerɛ sɛ Gyakye Quayson bɛto aba no, ɔno aba no wɔnto bi. Enti ɛyɛ dɛn na wokɔfa saa candidate no sɛ ɔno na ɔmmra? Mpaninfoɔ sɛ afie akyi nni abofono, yɛakɔ yɛakɔgye yɛn ani so. Ebinom rekeka nsɛm sɛ dɛn? Hwan? Honourable Kennedy Agyapong, hwan na ɛde campaign no hyɛɛ ne nsa sɛ papa yɛagyae ama wo, aha yɛ wo territory mu, enti kɔ na kɔdi w'agorɔ? Mo createe platform sɛ mode kɔ market markete candidate bi. Papa bi gyina platform so rekasa na papa bi nso so ate asim na ɔreba na ɔdendɛn na amanfoɔ organiser bi ayere agye microphone na ɔteatea na yeyeyeyeyeye. Papa yi nso koraa ma ɔyɛ biara nso ɔnni fans biara. Ɛna ɛna wakɔgye w'ani so. Enti me deɛ deɛ meka nyinaa ne sɛ 2024 election a yɛrekɔ no ɛyɛ election a yɛnkɔ mma ayɛ te sɛ yɛse party bi a eh, football team bi ɛna wɔn kɔ hyia another football team ɛna wɔn de kɔ hyehyɛ so cup no wɔn antumi anye ɛna agya wɔn kɔɔ sɛ wɔn kɔ bɔ ɔhene a team no yɛ ne deɛ amaneɛ sɛ ɔhene nkurɔfoɔ no asan abɛtwa afa yɛ so bio mu o ɔhene no so sɛ ɔno n'akoma mu koraa no ɔyɛ saa team no a asɛm a asɛm a woka yi te sɛ mewɔ awohyi na guy bi wɔ yɛfrɛ no ss ɔte team wɔ hɔ na ɔkɔbɔ match bi a ne ahyɛ no nti nyɛ hyɛ mpɛ coach coach sɛ ɔsɛ hmm ɔmo hyɛ 3-1 no yɛn nso koraa na yɛhyɛ first goal enti enti asɛmpafo program sɛ ekosi sɛ ekosi sɛ ɔsɛ ɔmo hyɛ 3-1 no yɛ koraa na yɛhyɛ first goal nti ɔno deɛ ne deɛ ne n'awerɛ kyekyere sɛ maa sɛ ɔno de ka hyɛ first goal ne ate ne ahyɛ no ɔno nso ne deɛ no no nti shaibu ɛbɛ bi a ɛsɛ ade shaibu ɛbɛ no kò obu sen mi ɔn sɛ yɛsoma sɛ kodwom kɔtɔ nkyɛn Na wokɔ na woba nsapan a, safo nkyerɛkyerɛmu biara nni hɔ a wode bɛma a ɛbɛyɛ dɛ te sɛ nkyene no a na yɛpɛ de agu aduane no ho. Because wokɔ yi meka sɛ yɛabɔ bankye ampesie, kontommire, yɛde asi gya so. Ne yɛse safo tu mmirika twa kwan yi mu ɛyɛ a na kɔtɔ nkyene bra na yɛmfa ngu aduane yi mu. Woakɔhyɛm saa, wobaeɛ a ɛna meretwa kwan no mu no ɛna kaa bi bɔɔ me so abɛn ɛna mahu deɛ ɛyɛ na mebu hweeɛ. Nkyene tɔ fam na. Ampesie no na aben a nkyene nni ho, yɛbɛyɛ dɛn na yɛadi? Enti yɛn Ghana mmabunu, Yɛnsosɔ so sɛ yɛbɛkɔ election 2024 na yɛawie na party panin bi bɛgyina ha abɛka akyerɛ yɛn sɛ momfa nkyɛ yɛn na yɛantumi anni nkunim. We will take our destiny. Ɛnneɛ, ɛnneɛ we will take our destinies in our own hands. Hwɛ, mpanimfoɔ se obi nte ne sunsum sɔfo ho gyae a, bia na ɛfiri amane a wahunu tira. Yɛn a yɛsɔpɔte Honourable Kennedy Agyapong wɔ deɛ yɛhu wɔ ne ho a, ɛno nti yɛse ɔno na yɛne fɔmfoɔ nyinaa ka bom na yɛde no aba. Ɛnnɛ na mekɔdidi n sɛ stadium side hɔ Shaibu akɔkyerɛ me joint bi a meba bi a hɛrɛ mekɔdi fufuo kakra dabi nyɛ Bongres eh, Shaibu de mekɔ baabi na yɛka ne sɛ eh, mekɔhyia a wonim Caesar ɔyɛ music ɛka sɛ ɔyɛ artist. Oh, okay ayi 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 ayi. Mekɔhyia no hɔ ɔne ne aberante bi nenam na ɔse ei safo bɛyɛ dɛn wa mobɛyɛ campaign anam sɛ ɛɛ yɛbɛyɛ adwuma nti ɔno medidi nkorɔ sɛ ɔn aberante na mene nam ɔyɛ delegate no ɔno deɛ ɔse tena akyi a vice president ɔse masa maka sɛ ade no masesa because wohwɛ message a Ken de nam no there's no way ɛna ɛba na adwuma mu a wo deɛ mebisa obi ɔse obi asɛm mekoti no ɔse Caesar hwɛ ɔma ɔma bɛdi president ne ɔma ɔma yi ɔmo ti sɛ ɔmo ba nyinaa wɔn na atumi abie nnwuma te sɛ deɛ ɔno abɛka na abie nnwuma nti me deɛ mema sesa. That's right. That's what the guy menti no mabɔ Caesar din no ɔno ne me danseni nti ade no deɛ adan yɛka sɛ adane deɛ oh, adane safo adane na te sɛ wɔn sɛ nsakraeɛ ɛɛba yeah. Na ɛberɛ biara nsakraeɛ reba na woayɛ w'adwene sɛ wobɛgyina nsakraeɛ no ano na wobɛsi ano sɛ woma no mma a, ɛnam ahoɔden a nsakraeɛ no de reba nti, ɛtumi twi fa wo so. Ɛtwi fa wo so, nyɛ sɛ ɛtumi. Enti baabi a yɛaduru no, ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ no te aseɛ, system no nte aseɛ sɛ, ɛfamfoɔ no nyinaa sɛ Kennedy Ɔhene Agyapong ne berɛ no nie. Enti Yes, mobɛtumi aka sɛ oh, na mo candidate no nso nka ɔbɛtumi ayɛ adwuma no. Me on any platform maka, mesan aka bio sɛ, Mpanimfoɔ a afa forms a wɔn asubmit nyinaa no, wɔn mu biara ɛyɛ far better than Mesɛ ma ne Ewura nsɛm Mahama. ɔka, mentumi nka aha yɛ afidie so, mentumi nka. Ɔde wei si hɔ no, wakyerɛ ɔde wei si hɔ no, duru ɔno ɔbɛka ne so ɔsɛ papa wɔde, nti ɔno deɛ, since ɔba ha a metie metie no no wie no deɛ, mema mayɛ my decision awie a mefiri vice president hɔ a na mewɔ no aba. George, yɛnka message kakra ne nkɔ ɔsɔfo so. Ɔse ahe yɛfrɛ no Ahe Isaac, ɔsɛ, "Safo, we must tell Bawumia that he was paid to do the job as a vice president. Aside that role, what did he personally do to support and party members?" Ahi Isaac, okay. Or we say friend evangelist Odatu Amofa. Or say Krum. Okay. Yɛnkɔ WhatsApp. Me yɛnka message kakra. Emmanuel Etriu. Me ame nua bɛma Emmanuel Etriu. Ɔhwɛ me. Ɔse, "Awesome show, bro. #KenForPresident 2024. Awesome show. Keep it up." Okay. Ɔno nso ɔyɛ banker o, ɛna wagyae adwuma atoɔ na ɔhwɛ from Nkran, ɛyɛ ɔhwɛ live from Facebook. Okay, Ɔsɔfo Kwaku, maame mmra wo so na yɛnka message. Ɔse Ken Agyapong mmerɛ ni o, grassroots mmerɛ ni o. Sompa Ɔse, "Strong FM. Voice Network, good work." Okay, yɛda so. Message nyɛ lengthy. Good evening, I'm ɔse, "Good evening, I'm Majid Ejiso, coordinator Ken. You guys should keep the good work you are doing. God bless you guys." Yɛda ase. Ɔse, "I'm watching you live from Obuase Adanse, Odumase. I'm Kennedy fan, so everyone vote for Kennedy Agyapong. My name is KK Crunchy." Okay, yɛda ase, KK. Ɔse, "No, no Ken, no vote." Okay, that's NPP party from Papa India Atasemanso Nhyɛso constituency. Ɔnso yɛda ase. Wei nso sɛ yɛfrɛ no Ken Ken Ken, my favourite all time in NPP, but for now JDM is my veins, but I believe I will definitely vote Ken one day because he have his people at heart. Okay, message na mente ase papa. I say, "Hi guys, my name is Buam Pedu. I love Ken so much. We are going to vote for him. So keep it up, guys." From Bosome Frehun. Okay, nso yɛda ase. I say, "Good evening. I'm watching you live from Nyinahin, Atwima Mponua. Honorable Ken all the way. No Ken, no vote from Money Man inside Nyinahini. Greetings to my baby girl, Anel Sika." Hey, Kofo do love you. "What did Kennedy do for the people when he was MP?" Hey, obi message no. Answer the message no. Okay. But if not Ken, who else? The battle, the opposition party NDC, they say my digital support message no endorse. We say, "Please, you guys mention phone number that no. Oh, how you guys are doing great work. Keep it up." Oh, okay, yeah, that's it. Say, "Hello, my name is Francis K. Adanse Nyankoma Nyankoma. I vote for Ken. I'm chairman. I like Ken so much. Ken, Ken, oh, Ken." Okay, I'm delegate. Okay, also, yeah, that's it. Chairman. "Hello, sir. Honorable Ken is the best candidate." Yeah, that's one for Odiama, but Odi free. I can say Dubai and buy. Or say, "Hi, Roland. Once again, I suggest you don't read message in public, but pass my." Osofo. Agya Asafo. Ejaku. Bibi abɔkɔ dɛ? Nyame adom, bɔkɔɔ. Wankyi te sɛ? Wankyi bɔkɔɔ. Wankyi deɛ, wo a wonim yɛwɔ opposition. Ee. O sɛ yɛ Wonim sɛ me brother baako ayi ne ti ɔ ɛ kan sɛ Albert. Wo bra no. Albert. Saa. Wankyifo a mohwɛ me nyinaa, wankyifo a mohwɛ me nyinaa, Albert deɛ. Wow, wo bra no. Mamo nda mo akyi ɛma ɔyɛ nipa. Meka sɛ me brother no a, ɛnyɛ me biological brother. All right. But akoma a ɛkura Albert no. Oh, okay. A. Oh, okay, yo. Mese me ne aberante wei ho yie bɛ na NPP kɔɔ congress ɛwɔ Koforidua no a ɛkɔyii kan sɛ Fred Blay ne John Boadu, ɔsɛ 2018. Yeah, I think 2018. So. I think so. Mɛsɛ adwuma a mene ne bɔ ɛma a ɛka ne sɛ chairman team Albert, yɛnam region, yɛhwɛ, wohwɛ me ne Albert, ɔno nso mekura de me so sene no. Mese anadwo no nyinaa yɛ ana yɛkɔ ha ne yɛba ha ne yɛkɔ ha ne yɛba ha ne yɛkɔ Kyɛmantim hɔ, yɛfiri ha ne o Albert yɛ nipa nti Wankyifo a mohwɛ me wo deɛ mo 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 take it from me, Albert yɛ nipa nti monhwɛ na momfa ne mmra because ɔba deɛ a NDC no deɛ ɔbɛbɔ no ato baabi koraa. Alright. Yɛnkɔ. Meda ase, Nyame nhyira Ɔsafo. Na menkyea a ɛyɛ ɔte kɔkɔɔ so hɔ. Nana, yɛbɔ din a na yɛapagya mu. Nana Peaw, yɛaba w'asase so ɛrekasa yi deɛ yɛntumi ntwa Nana ngya. Mpanyinfoɔ sɛ wosa kokromoti ho bɔpɔ a, ɛnyɛ yie. Na menkyea a ɛyɛ polling station executives a wɔhwɛ me, wɔwɔ wɔn akyi. Constituency executives a wɔhwɛ me. Nyame nhyira obi biara. Na menkyea a ɛyɛ Eh, Safo wɔn sɛ platform no so aberanteɛ bi bɔ adwuma Naito Decent. Yeah. Mekyea no sesia na ofiri Togo abɛwura Ghana. Oh, okay. Ɔse ɔse still Facebook no deɛ ɔmfa nni agorɔ. Okay. Ɔfollow yɛ. Na ansa na mɛba dwumadie no so, me nua Benjamin Danso wɔ UK, Safo. Ɛm sɛ ne nua baa baako ɛnɛ yɛ ne birthday. Ɛyɛ Patricia Antwiwa Danso. Assistant Sup eh, Superintendent of Migration a ɔwɔ Dɔmaa, yɛn nua Benjamin Danso a ɔyɛ Yɛwura Kennedy die hard paa se yɛn wish no happy birthday. Ɛnɛ ɛna odi ne birthday. Na me mma nkramofoɔ nyinaa nso barika da sallah. Me nua baa anaa me sister Emma Kubla ɔwɔ Wankyi Magistrate Court, mema no barika da sallah. Ɛna mɔda ɔno nso ɛwɔ drɔbo so mema no Belika Dasara. Kramofoɔ nyinaa me constituency secretary. Owura Asafo, ma menka asɛm bi mfa nkyerɛ polling station executives na wɔn hu sɛ as a constituency organizer ebi wɔn bɛka sɛ ah na adɛn na maturo me support ɛde ama ɛyɛ eh, candidate baako bi. Mebɛkyerɛ wɔn adeɛ nnɛ. Deɛ ma wɔn to aba maa me paa ne sɛ Pastor Kwaku me fight ma polling station executives, me fight ma party foɔ. Ɛnna me ne wo kasa yi, sɛ yɛwie program wei a, sɛ menya akwanya koraa na ɛsɛ mesan kɔ back to Wankyi na mesan kɔyɛ program wɔ Royals FM Sɛmpa fie every Friday bi a mɛyɛ. Ɛno nti na dodoɔ no antaa nhu me show no so no, sɛ wate aseɛ. Na obi a ɔfight ma polling station executives ɛwɔ NPP mu ɛyɛ Yɛwura Kennedy Ɔhene Agyapong. Wɔno ɛna yɛyɛ lawyer. Wote aseɛ? Wɔko ma yɛ. Sɛ yɛde wo kɔ court a, na wonni kamafo a, sɛ wokɔfa lawyer. But wei deɛ, ɔyɛ lawyer a yɛyɛ amoa no paa. But ɔno nam mmom, wahu yɛ haw, brɛ a yɛbrɛ. Obia di polling station executive starting from 1992 ne ba koraa menkae sɛ wanya police bi de ama no da. Reason ne sɛ NPP yɛyɛ kampa a yɛnhwɛ certificate, ba yɛba power a yɛhwɛ certificate. Wote aseɛ? Yɛde nneɛma bebree bɛba, fili wei fili wei fili wei, wobɛwie no Yɛse wanyam na NDC ni ɔte ne ba bi benefit. Yɛwura Kennedy Agyapong se dabi da. Sɛ yɛhwɛ campaign na yɛnfa certificate na yɛ campaign deɛ a, ɛsɛ sɛ party foɔ no nso yɛma ɔmo adwuma a yɛnhwɛ certificate no bi. Wote aseɛ? Ɛno ɛna me ma decide sɛ, sɛ wuo mu o, nkwa mu o, mɛdi papa no akyi. Because ɔdwene polling station foɔ ho. Polling station foɔ brɛ. Kɔ nkuraa no bi ase kɔhwɛ. Adwuma a polling station foɔ yɛ no wɔ hɔ. Obia ni hɔ ɔkae wɔn. Yɛnya tumi no wie a, na yɛdane yɛn akyi de ama wɔn, agye sɛ mfie nan no rebɛso. Yɛbɛpɛ tumi na yɛakɔ akɔhwɛ polling station foɔ. Yɛwura Kennedy Agyapong se dabi da. Sɛ saa adeɛ no, ɛnyɛ ɛno nti na meba. Wote aseɛ? Hwɛ, yɛnhwɛ ɛɛ Asen North. Me deɛ saa na mɛka, Asen North. Tɛm a NPP foɔ start yɛ a yɛde yɛwura Gyakye Kwesi na ɛkɔ kɔɔto ana NDC foɔ start yɛ a wɔn ɛyɛ campaign wɔ hɔ. Me ne wo kasa yi, wɔn wɔ backup wɔ hɔ o. Sɛ in case sɛ sɛ court ɛde papa yi kɔto mu di a, wɔn wɔ nipa a wɔn de no bɛ replace no o. Ba yɛ yɛ di agorɔ. Yɛnyɛ serious. Wote aseɛ? Deɛ nti a yɛnyɛ serious ne sɛ, bi mu astarte ɛna ɛsɛ sɛ nka Ewura Ken ɔtumi gye asen seat ɛɛ seat no de ma NPP. Me ne wɔn yɛ adwen 100%. By wɔn nhwɛ adeɛ bi. Papa no yɛ MP wɔ Asen North no, a na wɔn ankyɛ mu. Na constituency no yɛ big na ɔmo ankyɛn mu o. Ɔkɔɔ 12 times, meboa, ɛwɔ hɔ. Ɔwini ne nyinaa, wɔn lose. It means sɛ saa constituency no ɔm settlers no na dɔɔso wɔ hɔ. Ɛnso na ɔmo pɛ papa no esi anahofama de wo a wɔyɛ adɔyɛ, onim NDC ɛna onim NPP, nti na ɔboa obi biara. Ɛno na ɛma na kwanya ma Assin North seat no na otumi maintain, otumi win, ɛma presidential so yɛtumi win. Ɛna papa no ni hɔ no, mo ahu deɛ ato yɛ sɛ mo ahu deɛ ato yɛ. It means sɛ papa no ne ho hia sɛ Honourable na ɛyɛ MP da so wɔ hɔ a, kamingye ni sɛ saa adeɛ wɔ yi ebesi ana ɔna contest yɛ a wɔn na NPP de no kɔɔ yɛ anka ɛbɛ win, yɛ lose da. Ɔkɔyɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ biara ba. Yɛnhwɛ adeɛ bi, NPP anytime biara no yɛ create wu amena ɛde ma ɛho yɛa na ɛde ɛho kɔ opposition. Ɛnyɛ obi na ɛde yɛ kɔ. Yɛnim nɔkorɛ no nso, yɛmpɛ nɔkorɛ no. Yɛnim aduro a ɛbɛtumi asa yɛ yareɛ bɛ saa aduro no yɛmpɛ. Ɛyɛ yɛ nwom. Sɛ wate aseɛ, ɛyɛ ɛnwono. Aduro a ɛyɛ ɛnwono biara no nso, ɛno na ɛsa yareɛ. Aduro firimfirim biara nsa yareɛ. Asikyire ɛsan ma wo yareɛ, malt ɛbɛma wo yareɛ sɛsi a, but aduro a ɛnwom te sɛ para na ɛsɛ ti yareɛ. Yɛkɔ Assin North no, aduro a yɛde kɔɛ no, yɛmfa nkɔsa ho yareɛ. Yɛde aduro foforɔ na ɛkɔ Assin North. MPC, asɛbesɛbe mpredua sɛ mo declare mo support ɛde ama particular one candidate no, we don't have problem. Yɛni problem bi ade ma mo. Wote aseɛ? Na deɛ meka deɛ akɔsi ne sɛ amam DCs koraa na ɔmo ho yɛ me mmɔbɔ, yɛ ma awerɛho me wiase mu a mebɛɛ. Ɛnɛ MCs, DCs, yɛtua mo ka 5,000 Ghana cedis. Kane na 14,000, ɛnɛ tua mo ka 5,000. Wokɔ ayie Saturday ayie four na abɔ 500 500 a, minus 5,000 aka sɛ nsafo anka 3,000 3,000. Wɔde twɛn o, police station executives ɛsan twɛn o, yɛgye sika de afiri hɔ. MC, yɛtua ka 5,000, wakɔ declare support ɛde ɛkɔ akɔma one particular candidate, wodi n'akyi sɛ yɛkɔto aba de ama no. Ei, woyɛ MC yɛ mi tuufo, 5,000 Ghana cedis ɛno na wode yɛ wei. Partyfoɔ si mu ti mu dene ba mo nka no korɛ sɛ etua mo ka 5,000. Wokɔ ayie nan a, 500 500, 2,000. Wonya sika ma nfa police station executive etu ɔbɛka sɛ oti mu dene, wakɔ declare support de ama one particular candidate sɛ wɔn na edi n'akyi by hook or crook. Yɛpɛ no wuo mu nkɔm, ɔno a na edi n'akyi. Mohwɛ deɛ si Assin North sɛbɛ yɛnyɛ obi adɛ, but ɛlɛsɛ de ma NPP photo twa na ɔmo kɔ twa ne hɔ. Akamba mu ne Joseph Yami mu kita poma akonnwa wɔ mu, ɔmo tena ɔmo to so 24/7 ɛwɔ police station. Na yɛ national Ghana national executives ni bi ekita poma de twa picture. Ɛna NPP fo executive bebree nam a cameraman di wɔn akyi, otu ne nan yerɛ na yɛtwa ne yerɛ na wo yerɛ afi sɛ yɛ hand power no de ma wo. Government in power, yɛde position no ma wo abira na ɛwɔ power, yɛnfa ma opposition bere a na ɛte opposition. Eti sɛ woanyɛ very careful na ayɛ national officer na woantumi anyɛ adwumaden na nso wɔn hand power na nfa ma obi a pa party no wɔ aban mu na de kɔmɔ opposition a, yɛ very careful, yɛ very careful. Na na de wahu IGP a woyi no, wahu so nsunsuanso a yɛnya. Yɛkɔ Kumawu, hwɛ police car ɛkɔɔyɛ nsu nsuohyia nyinaa na bi si hɔ bi roundabout hɔ baayɛ kɔ Assin North no, ɔka kyerɛ police fo sɛ mo obi mfa tuo ma NDC stronghold. IGP a yɛyi ɛnɛ, yɛatwa poma ama na aware asɛn tentene. Coming 2024 wei ɛyɛ warning signal de ma NPP foɔ. NPP matwa mu a mode wɔn kɔ nipa num na ma wɔn pepper spray under Kennedy Agyapong, ɛnsi da. Under this man, ɛnsi da. Wote aseɛ? Wokɔ yi IGP na ɔka kyerɛ sɛ polisifoɔ mfa tuo nkɔ na kɔma NPP matwa manfoɔ nipa num pepper spray baako na NDC foɔ kita tuo ɛto trada trada trada, ekosi sɛn? Who born dog? Masa yɛn ni abere o, because some of us yɛfiri akyiri, yɛwura nkura ase. Woba wɔn akyi a, yɛn nkura no mu wowa, yɛbrɛ no, yɛayɛ campaign, yɛwe bɔɔfrɛ bi kura, yɛnya nsuo, ɛkɔm deɛ na ɛde yɛ campaign na akɔbrane akɔtena hɔ ɛyi enjoy. Obi nkɔka sɛ mɛnti ɔsɛ wo apɛtew party, ɛnyɛ ɔno a obi ka kyerɛ sɛ wo apɛtew party candidate foɔ no, aspirant na ɔmo pɛ no, wo apɛtew party na wokɔka sɛ 2024 yɛbɛbrɛ enti tew party a. Hey, yɛwura Gideon Boako, I respect you, but be very careful. Wo nse atu na ama wo gyerɛ. Wote aseɛ? Na wokɔtena TV so ɛ, asɛmpa kɔka sɛ wo a wopɛ te wo party a, Yɛwura Kennedy te ne ho ɔkita dɔm, Boakye Agyarko te ne ho ɔkita dɔm, ɛ, ɛ, wei de sɛ Akomadan Tomatoes, ɔte ne ho a, ɔte ne ho a ɔkita dɔm, obiara te ne ho ɔkita dɔm. So yɛnyɛ very careful. Yɛhia unity, yɛhia nkamomu. Obi a ɔbɛ wini biara sɛbi yɛhia nkamomu, yɛde nipa na ɛkyekyere bosom, ɛyɛ nipa na ɛma bosom sa, ɛnyɛ bosom no ara na ɛde no pɛ sa, ɛyɛ nipa na ɛma bosom tim. Wote, woyɛ ntete mu, Yɛwura Gideon Boako, saa, ɛnɛ wo nsi atu ama agyerɛ, economy adviser, wow, krakye, yɛ very careful, yɛ steady ma ho, yɛ mu bi bɛtumi aka nsɛm akyerɛ wo, bɛ yɛ, yɛpɛ party no yie, wote aseɛ, yɛpɛ party no yie, Gideon Boako. Yɛ very careful baabi a wahyɛ wo te wahwehwɛ dan mu atena hɔ wo time na aba yɛ mu bi amɛnefete yɛ sɛdeɛ mede anibere ɛka yi saa na obi nso te baabi ambɛnefete yɛ eti ɛyɛ wo deɛ na aba nnɛ kyena obi deɛ bɛba wopɛ sɛ party no nkɔ opposition ɛkɔ a woanya ho tam wokita 5 years visa US UK eti woni problem ɛgye trada wokɔ yɛntena yɛ wankyi drɔbo so yɛntena tadeɛ so yɛntena bɔnkom yɛntena nkyera na yɛdeɛ da bia yɛnsɔfa saa na mopɛ. Yɛsrɛ mo NPP polling station executives momma yɛn ani nna hɔ. Obi a ɔbɛgye yɛn yɛ Yɛwura Kennedy Agyapong. Ɔno na ɛbɛdi me ne wo mmienu asɛm ama wo. Complain a da biara wo complain ne sɛ mennya slot, me ba awie SS, ɔte fie, wokɔ campaign yɛnhwɛ certificate. Yɛnhwɛ certificate. Ba aduru adwuma deɛ ɛse fa certificate bra. Ei. Yɛwura Kennedy Agyapong adeɛ a m'ani gye ne ho ne sɛ ɔhyia ɛbono. Ɔhyia no ɔse ah wankyifoɔ sɛ modɔ mango. Mo dɔ cashew? Yɛse ae. Ɔse ah wei sɛ mo de factory baako koraa ba wankyi ɛna ebia constituency executives mo yɛ adwuma na polling station executives foɔ yɛ adwuma a mo bɛtumi de abɔ party no ho bra. The whole constituency yɛ car pick up yɛ baako pɛ. Yɛkɔ program na nyɛ me na mɛfa me car ka ho a yɛnso bi koraa gye sɛ ɛfa moto na ɛte so. Adɛn nti na ɛsɛ ɛba saa? Ahokyerɛ ɛwɔ constituency executive so. Ɛnna wofrɛ obi a ɔmfa, wofrɛ regional executive ɔmo mfa, ɔmo kyere ɔmo, ba yɛntumi nka nokorɛ. Yɛmmisa sɛ, Asin North, hwɛ NDC opposition party, wɔn nneɛma a wɔn kyɛeɛ. Wɔn kyɛ 400 cedis. Wɔn kyɛ motor bikes. 400 cedis motor bike. Wɔn kyɛ motor bike. 400 Ghana cedis. Ɛkyɛn sekan. NDC foɔ kɔkyɛ 400 Ghana cedis. Party in power. Party, wote aseɛ, ɔno ɔno wɔ opposition no kyɛ 400 Ghana cedis lawyer, wote aseɛ. Wɔkɔkyɛ 400 cedis hwɛ atorɔ ɔmo de gay, lesbian ɛna kookoo kookoo ɛna ɔmo de yɛ campaign. Ɔmo deɛ sɛ sɛ wo na yɛbɛma wo lawyer kusi wo na yɛbɛma wo moto a yɛbɛma wo sekan yɛbɛma wo hotel bibi a ɛkɔ bia ɔbɛnya bi. Hwɛ safo wonim hwɛ adeɛ a ɔmo de yɛ campaign ti yɛ NPP foɔ yɛanyɛ smart yɛwɔ kumawu NDC foɔ hunu sɛ nkɔ yie ma ɔmo no ɛna trɔm bi mu dii kan yɛyɛ starte ase nɔɔfo asieɛ na yɛde camera si yɛ so yɛkɔyɛ campaign hwɛ agorɔ bi a yɛdi photo twa NDC foɔ de lesbian gay ɛne koko yɛ campaign tiɛ no wɔn sɛ adeɛ a adeɛ a yɛ me ya wɔ me wiase mu ne sɛ ɛnka mesrɛ president sɛ ɔmmra abɔntene mɛka biribi mfa gay no ho yɛwura Dr. Mahmoud Bawumia ɔmmra abɔntene mɛkɔndɛn mo Sɛ ɔmo mienu akɔndɛm a, nka menim sɛ saa campaign no, bogus campaign no ɔmo ɔmo kɔ etia no, nka ɛnhɔ du da. But yɛwɔ Ghana ha na John Dramani Mahama twerɛ my first coup d'etat book, ɔkɔtɔn no wɔ United States of America. Obi a ɔbɔ gay ho dawuro Andrew Solomon ɛna tɔɔ gay ayi book no. Wote aseɛ? Ɛsan de hyɛɛ ne nsa sɛ Africa ɔmoa no ma ɛmmɔ gay ho dawuro. Ɛnnɛ saa nipa wei kɔgyina ase nɔɔfo kɔka sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo asɛbe wɔn sosɔ saa nneɛma no so no, ɔbɛgye ga atom. Yɛwura Dɔkta Mahmood Bawumia ne som akyiri no ɔbɛgye ga atom. Yɛwura Kennedy Agyapong anka wato n'anom tuo dadaada. Wadi kra ne stance sɛ aborɔfo mo bɛbɛ sika a mo ma, mo mma yɛ a mo ngyae. Agya Ku. Wote aseɛ? Si fam ma me. Safo. Si fam ma me. Dabi dabi. Safo, wa ma ma lande na me na mbua. Me ni POP sika. Etu deɛ ma me si fam. Lawyer aba na. Aha na me ngya ma no. Enti deɛ me srɛ polling station executives foɔ ne sɛ, wɔn hwɛ sɛ mo aforo kaa firi wɔn akyi aba. Me srɛ wɔn, me nkotodwe gu fam. Ɛnyɛ me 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 personal interest nti na m'ani abere. Ka me yɛ constituency officer. Mentumi declare ma one candidate nanso deɛ ɛka yɛ asɛm ma yɛ deɛ yɛtoto yɛ ne aduru n'anum n'anim bɛrima animuonyamfoɔ akukurudurufoɔ Kennedy Agyapong a John Dramani Mahama ne NDC foɔ ɛpra ne a na ɔmo hyehye market a ɔmo ɔmo strong warning sɛ John Dramani Mahama wangya ɛbɛhye wo fie ansi bio. Saa nipa wei na ɛnto aba ma no, saa nipa wei na ɛnsoma no na ɔngyeɛ coming 2024. Salamu alaikum. Me, me, me papa no no, me se me papa de Kwaku, enti mehu Kwaku biara na m'ani agye. Ɔsɔfo no nom nsuo ma me, why? Ike ma ne nsuo no ma me. Yɛnkae message kakra na ansa na no, ɛyɛ me maame a ɔwoo me, ɛyɛ Comfort Agyapong, Auntie Bomo. Ɛsi bɔ mu asen dɔmpem na wowɔ. Wafrɛ me tia sɛ wohwɛ show no wo ba Kofi me ara mini nyɛ obiara. Wo ba Kofi meda ase paa. Kofi wa bɔne oh ɔno ara bɛsɛ ɔsɛ wo midi wo kyɛ mɛbo aku. Edu baabi koraa ɔsɛ wɔde mɛkɔ akɔkyɛ. Asoɔde nti. Lɔya mma me wabere o. Mese asɔde ɛberɛ a dwuma madi me maame no menyɛ sure sɛ sɛ me ba me ba koraa ka sɛ ɔfa mu even 1% koraa na mɛtumi asurvive. Okay, yɛnkɔ eh, yɛmfa nkyia kɛsɛ nkɔ paa nkɔma Nana Kwasi Nyame, ɛyɛ Nana ne Nana Company Limited ɛwɔ aso ase. Nana baabi a wɔ biara no, eh, nase ne nhyira ne aseda kɛseɛ paa nkɔma Mr. Raymond Acheampong. Uncle Raymond, eh, sɛ dabi amfa sɛ ɔde wo surname no ma, hu sɛ me nsa aka. Mr. Raymond Acheampong, woyɛ businessman, wowɔ Accra, Honorable Ken adamfo paa, wofiri Asen so. Wo nso wohwɛ yɛn. Uncle Raymond, baabi a wɔ biara no, Nyame nhyira wo. Afei nso Kwasi Agyenkwa wɔ US, Kwasi Agyenkwa wohwɛ ɛwɔ US, yɛda ase. James Agyapong, ɛyɛ Jimmy, madi ka aka, James Agyapong, Jimmy, wo nso wohwɛ ɛwɔ US, wo nso yɛda wo ase papaapa. Sika Pɔn, ɛyɛ producer baako pɛ, Sika Pɔn, ɔne me big boy Fifi, Uncle Fi, wo ne Sika Pɔn, sɛ yɛ latest producers ɛne mo, mo nso mo hwɛ live, nti mo nso nkyia ne aseda kɛseɛ paa ɛnkɔma mo. Afei Mr. Brefo, Mr. Brefo, ne hɔ ne yɛ Friends Gardens ɔho, ɛhɔ yɛ Safari, Safari Gardens, Safari Gardens, Mr. Brefo, ɔno nso wohwɛ baabi a ne wotie yɛn nso, baabi a wɔ biara no, yɛase paa nkɔma. Lawyer, akɔ aba. Yɛni o. Biribi abɔkɔ dɛ. Yesu de so hwɛ yɛn. Wohwɛ ti deɛ ɔtɔ tu asɛ nka yɛ o. Lawyer, wohwɛ ti next time wotɔ na ɔtɔ tu. Mɛ atɔ set yɛ. Ɛ ɔtɔ set aha na na ayɛ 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 jesi. Campaign office. Ɛɛ ayɛ jesi ti yɛ nam bi a na yɛ hyɛ. Akɔ aba. Megye wo so bi ho. Biribi abɔkɔ dɛ. Ah, as you can see, biribi ayɛ kama. Na wɔnam kurom no dɛ nsɛm na ɛkɔ so kurom. Amanfoɔ amanfoɔ sesɛe. It's intensify. In fact, sir, Asin Northeast is turning out to be a blessing to the Kennedy camp. Because yɛwie foforɔ na nkɔmpɛ sɛ ɔmyɛ propaganda bi against Kennedy, but asan dane bi ho. Kyɛm sɛ adane adane adane. Na deɛ akɔ wie ni sɛ nipa ho afono ɛyɛ yɛ maa mpanyin na bɛgye akyi. Nti ɔmo gather force kɔ Asen no in spite of their presence and in everything they did sɛ ɔmo to tia yɛn. In fact, margin yɛ widened ɛɛya because ma ɛne na mbɛte sɛ saa NDC fo kyɛ 400, NPP fo nso yɛsɛ ɔmo kyɛ bi paa. Ɛma mete sɛ maame bi ka sɛ ɛyi ti amanyɔfo mu tirim ɔden sɛ saa sika wɔ man 400 sɛ amanyɔfo mu tirim ɔden pa saa sika wɔ man mu na yɛte hɔ akɔm ko yɛn. Nti ɔmo a ɔmo saa no so ɔmo wie na ɔmo ka so ɛneɛ adeɛ na egyi sɛ Kennedy Agyapong na ebetumi asi rescue NPP because saa deɛ si wɔ asen sɛ yɛde kɔ national election na sɛ yɛkɔto aba na ɛsan si deɛ ɛnyɛ asɛmpa ma yɛn. Nti Nyame gya ɔsɛ ɔhwɛ yɛn ɛwɔ Sunyani. Ka kyerɛ sɛ meba yɛnfo anwuma yi nti ɔmmra. Okay. Ɔka sɛ ɔsɛne m sɛ ɔba Sunyani ba te yɛba yɛnfo. Ɛna ɔsɛ ne maame da fam. Oh, nti last week, yeah, ne maame firi mu last week ne mu. Nti na ma wɔntumi amma Kumasi, yeah. Okay. Nti Nyame gya baabi a wɔ biara no, wo deɛ ɛde yɛ akɔ kɛseɛ paa na ma wo. Lawyer yɛnkɔ so. Nti ayɛ blessing ama yɛn na ɛyɛ adesua nso paa ma yɛn. Yɛkɔɔ Asen na Alan Kyerematen kasa na Boapayɛ VP Bawumia disrupt ne speech. Ne nyinaa nyɛ fɛ, ɛnsɛ mfata obi a ɔsrɛ mpanyinnie. Nti deɛ ɛsrɛ delegates ni sɛ saa deɛ yɛbaeɛ yi ɔmo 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 mfa nyɛ adesua kɛseɛ paa na. Yɛnsan nsua biribi kɛseɛ paa mfiri mu as a party. Sɛ baabi a w'ahoɔden wɔ no, yɛnnya hɔ nkɔpere baabi a w'ahoɔden nnie. Rather no, woti w'ahoɔden no mu na woayɛ dene wɔ hɔ. Yɛbaeɛ Suame interchange, yɛduu hɔ na nka pillars bi koraa sisi hɔ a yɛhu sɛ ɛbɛyɛ overhead a, nka at least nka we can even speak to it and say sɛ NPP government ɛda yɛn ase. So ahu? Ɛnti dwuma bebrebe a yɛayɛ yi, yɛn a yɛgyinaa mu ko maa NPP, Asanteman nko ara votes ɛtwa regions more than seven mu. Ɛyɛ biribi a ɔwɔ sɛ party no tena ase na wɔka, wɔdwene ho na wɔka sɛ, ei, yɛnhwɛ yɛ o, na sɛnea yɛkɔ a yɛkɔ asen a yɛtu boro yɛn yi deɛ, sɛ yɛanhwɛ na Asante yɛ maintain votes no a, it might not be palatable for us. It's something that we should take note of. Na yɛde yɛ adwuma na yɛ implement na ɛtumi ma ɛɛ aba no yɛtumi di nkunim. Na sesei no deɛ yɛbɔbɔ ho no nyinaa ne nyinaa ne sɛ hwan ɛna ɛbɛtumi adi anim kan. Ɛnya nkɔ national election no koraa nti yɛnam yɛtɔn Kennedy. Ɛnora menya opportunity yɛ interview bi ɛwɔ one of the bloggers ayi na me in my discussions no meka sɛ among the candidates deɛ ɔyɛ intelligent paa yɛ Kennedy Agyapong. Then nipa no sɛ, oh, why do you say that? Ebi yɛ doctors, ebi yɛ nam sɛ intelligence nyɛ book a wasua, ɛyɛ application of what you have learned. Nti deɛ wɔn sɛ wɔn kɔ sua no, how have they applied it? Nipa dodoɔ sɛ na wɔn de apply afɔ wɔn adwuma, resources sɛ na wɔn acreate by deɛ wɔn sua no, ɛna ɛkyerɛ no wisdom o. Ɛnyɛ sɛ wakɔ sukuu akɔbɔ PhD ɛno ma wo nyɛ nimdifoɔ, nyɛ nyansafoɔ. Nti sɛ wo ne me ka a, I selected some points. Me si deɛ ɔyɛ godly paa ɛyɛ yɛnua Kennedy Agyapong, deɛ osuro Nyame. Ɛne sɛn nyameso mpa ne sɛ wakɔ ne obi ho atete na wama no atade ahyɛ, wakɔ Kɔmfo Anɔkye na ayarefoɔ da fam na wakɔtɔ 100 bags ɛne 100 beds ɛne mattresses de aba. Ne pillows. Hu sɛ akomayadeɛ dɔɔso na wode $6 million akɔsi cardio center asi Nkran. Ɛnyɛ ɔkɔn nsuo sɛ obi a ɔbɛyare koma. Yɛwɔ surprise bi ma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ next week. Mpɛ sɛ wɔwɔ kan wobɔ so a mede surprise. Na wasan fa doctors ɛde wɔn kɔ India so wɔn kɔ sua nkyerɛkyerɛ a mfidie no yɛde bɛba no wɔn bɛyɛ ho adwuma no. Ɛno na ɛyɛ nyameso mpa. Ɛnyɛ deɛ da biara obu nkotodwe bɔ mpa de ne ti bɔ fam. Lebanon nom kɔ, ɛnyɛ India. Dabi, ɔmo kɔ India, but ɔno ɔka sɛ mmaa bi ɔmo kɔ kaa kaa Lebanon. Nyame ma next week yɛne mmaa no wɔ studio ha. Yɛne mmaa no bi wɔ studio ha, mmaa no a honorable single handedly ɛkɔ fam firi Lebanon ba. Nyame adoma, next week yɛne ɔmo wɔ studio ha. Nyameso mpa no. Yeah, yɛne mmaa no bi ɛwɔ studio ha. Nyame adoma, ɛtena kwan yɛne bi wɔ show so next week. Deɛ wɔ ɔdɔ sononko ma Ghana ɛyɛ Kennedy Agyapong. Then you can name it. Deɛ ɔwɔ dɔ paa ma party no ɛyɛ Kennedy Agyapong. Then we began naming the sort of things, nneɛma a wayɛ ama party no, ne yɛ bobɔ so maako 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 na mbisa sɛ yɛmfrɛ ewura ba mu yɛ sɛ ɔnka mu tu yɛ Kennedy no ɔnka mu mmienu ɔnni bi ka. Deɛ ɔbɛka sɛ wakɔ nansi a yɛkɔ yɛ yi bi survey bi ade na bɔ mmea no sɛ ɛtuma sɛ yɛkɔɔ court no, obiara adwane na ɔno bɛgyina mu di asɛm no. Look, nokura wɔ mu ne sɛ delegates mu ntie court ne ɛkɔɛ no, plaintiffs no ɔmo yɛ mmiɛnsa: Nana Addo Dankwa Akufo Addo, Bawumia ɛna Jake. Ɛna Jake. Enti sɛ wokɔ court na sɛ wo na odi na ade kɔyɛ a, obi ntumi mfiri abɔnten medi adanse o, ti sɛ wo a odi wɔ hɔ na nti ɔmo mmiɛnsa na ɔmo choose sɛ wo na ayɛ ɔmo nkɔgyina na di na ɛbɔ nkuro. Yɛamfa anto party anim sɛ bɛrima mmra mɛbɔ nkuro na obiara sɛ odwane na Bawumia na Bawumia himself was a plaintiff in that action. Enti saa propaganda no, ɔmo nyaa ka, ɔmo nyaa ka. Ɔno ana sama yɛ ɛna ɔno ana kɔbɔ ne nkuro. Saa na ɛteɛ. Enti ɔka sɛ ɛno na wayɛ ma party na wanya ama party na ɔyɛ maa ne ho. He spoke and testified for himself. Yɛpɛ deɛ party no ɛsɛ yɛni sika yɛde kɔ congress na ogyina hɔ ara na ɛha no na wayi check na wasan check na ɔsɛ party mo nyi kɔ congress. Party mmara so yɛ opposition, yɛpɛ sɛ yɛnya card yɛ campaign na wahu ne business partners na ɔma kɔ sisa cars 240 something. Ɔsɛ constituency bi anye baako. Ɛno ne ɛka ne sɛ woyɛ biribi ama party no. Sɛn na Alan Kyerematen bɛka? Sɛn na vice president bɛka? Wɔn ne bi ka sɛ party kɔgye bosia bɛyɛ campaign. Na wa guarantee sɛ sɛ party antumi antua a, mede me ho asi hɔ, me mɛtua saa ka no on two occasions, because wohwɛ 92 deɛ no a, saa na ɔguarantee yɛ, ɛna ɔsan bɛ guarantee $2 million deɛ no. Yeah, because in 92 otumi tua guarantee $3 million. Dollars. Sɛ ɛka sɛ 2012 deɛ, ɛyɛ $2 million deɛ, ɛyɛ chicken change ma no. Na aside even 92 no, 32 years o. No, that time he was 32 or 32 year old man. Yeah, 32. 32. Owi ɔsan ma Professor Adu-Boahene $300,000 US. Last Baba Moro ba yɛ, ɔka asɛm bi, ɔse even suit ne ɛne nneɛma a ɛka ne sɛ Professor Adu-Boahene na ɔhyehyɛ nyinaa no, ɛyɛ Honourable Ken ɛna na ɔde ɛyɛ dɛn ɛkɔma no. Yɛnhwɛ, ɔse in 19 Honourable Ken Agyapong donated pickups to NPP in kan sɛ previous elections, nti yɛmbɔ yɛmma table no. In 1996 ɔma 15 pickups, in 2000 ɔma 50 pickups, in 2004 ɔma 100 pickups, in 2008 ɔne Mr Pombio ɛtɔ 245 pickups, ɛna ɔsan tɔ 77 Russian trucks ɛde ka ho. In 2008 owie no, ɔsan ɛma ɛka ne sɛ $2 million ɛde kɔtam a ɛkɔ runoff no, ɔde kɔ discount ne $2 million ɛde gye 2 million cedis, ɛna NPP de kɔ runoff in 2008. Listen to this, bawumia nka ne deɛ nkyerɛ mi ne ntie. Nti yɛka love for the party a, ɔno mpo no ɔntumi nyina, onyina baabi anka sɛ yɛyi si no ayɛ dirty job. Ɛyɛ hwan na ɛwɔ bie na sɛbe woyɛ delegate na sɛ yɛka sɛ choose leader wɔ party mu na sɛ ɔnkɔ gyina anim a, ɛdeɛn, what is the basis, the criteria for looking at or choosing a leader? The one who loves the party, deɛ wɔbɛgyina hɔ ɛde ne kra ato hɔ ama party no, ɛnyɛ deɛ ɔte tuo a ɔbɛdwane na party no aguo. Nti akyɛw pa naa na yɛde kɔ delegate. So we have been speaking to them last week, nyɛ wɔ nhyɛɛ so, ɛnɛ efiri ɛkɔ nhyɛɛ so asene akɔyanfo no. We are speaking to them. Ɔna abokɔ yɛ di akyire ɛyɛ adwuma no, yɛne nipa ɛkasa. We are expecting that by the time we finish, they would have bought the idea of because Honourable ne the first presidential candidate a wakɔ ayi delegates hɔ ɛne wɔn akɔ twitwi nkɔmɔ na nkurɔfoɔ sua. Nti ɔkɔɔ yɛ yi, nkurɔfoɔ nso di akyire ɛretwa ntorɔ, nti ɔsɛ yɛsɛ di ntorɔ n'akyi ne yɛsɛ yɛ pepa sɛnea nokorɛ no bɛdi bɛyɛ adwuma. Nti yɛbɛkɔ so ayɛ saa adwuma na I'm giving the assurance because me deɛ, nsɛm a metete no, mempɛ sɛ mede me ho bɛto so too much, because Sir John ɛka sɛ fear delegates. Nti meda so yɛ adwuma ɛdene ɛ convincing nkurɔfoɔ sɛ in spite of the assurances that we have received, we are very sure say we still need to work very hard to the end, because things, the tables could turn when you go to sleep. Nti egu so bɔ adwuma naa. Yɛsrɛ mo a mopɛ sɛ moboa ama Honourable campaign di mu no, mo support yɛ, mo nsɔ yɛ ase, because this work is not a simple one. You need a lot of resources to do it. It's transportation, it's per diem. O sɛ ne ewi a Ɛyɛ resources. mekɔ Nkran anadwo yi a o. Yes, it's quite a difficult job that you need resources to do. Ti mo a mowɔ pɛpa sɛ motumi nkɔ radio so na mmom mowɔ resource bi a mode bɛtaa akyi no, we are ready to accept it. Yɛwɔ party office wɔ Patase. If you contact any of us, we will direct you na momfa munya contribution, because this fight is not our own. It is for Mother Ghana, it is for NPP. Yɛ rescue NPP back to the maka ne ha sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ NPP mu a kane no ne nim sɛ yɛkɔto a ba ahemakye ɛne anɔpa tututu, yɛnyɛ bi wɔ party no mu da sɛ obi kasa ne yɛ disrupt ne kasa sɛ yɛma ne nkasa. Ebi ni party ne mu sɛ yɛkyerɛ dɛ officially sɛ all political appointees should declare for one man. Seriously speaking, it's alien to our party. It's something that we are all worried about. Ɛno nti na yɛsɛ ma mo yɛn ntɔn yɛ party ne ma ahɔhoɔ ne afoforɔ a wɔde nneɛma basabasa ɛba party no. Let us stick to our old cherished tradition. Yɛka sɛ NPP a, ɛwɔ ne su ne ne ban. Nti kɔ university biara, yɛto aba a, NPP na wini ade ntira. All the tertiary institution gyi di sɛ deɛ yɛde nimdeɛ yɛ no, NPP na abɛtumi ayɛ no. O de aseɛ na deɛ yɛde patapaa yɛ no. Wokɔ yɛ opponent so a, you get it. Nti obi a watraining n'adwene biara ni hɔ a ɔbɛkɔ akɔto aba ama patapaani. Nti wohwɛ the trend of election in this country a, baabi a kanea wɔ biara no NDC lusu, baabi a esum wɔ esum wɔ biara no ma wini. Lawyer wonim, mepɛ sɛ mebobɔ nneɛma bi so na megye w'adwenkyerɛ bɛyɛ 5 minutes na yɛbie yɛ phone lines no. Na ansa na no ɛyɛ Nyame gya ɔsɛ menka nkyerɛ sɛ wobɛhyia wo ɛna anwummere, nti no ɔse ɔda wo ase paa. Afei so Robert Joel Kudwo, woyɛ businessman, wo so wohwɛ ɛwɔ Nkran. Nneɛma a mepɛ sɛ mebobɔ so nsɛ me intro no mu no, meka asɛm bi sɛ yɛfrɛ obi ɛwɔ national team a, yɛmfa no sɛ Black Star team na ɛwɔ hɔ no, ansa na ɛbɛfiri obi wɔ national team no, yɛhwɛ no performance ɛwɔ club level. Nti club level no yɛ NPP party, nti mebɛkyerɛ club level na yɛ NPP party nneɛma Honorable Ken ɛda yɛama party no. Yɛwie a, na afei yɛakɔ national no. Ɔse Honorable na ɔyɛ founding member ɛwɔ ɛma Dankwa ɛka sɛ Buzia club a na ɛwɔ US no, US no na ɔyɛ member at the same time ɛwɔ 1991. Nti 1992 na yɛbɛform NPP no, ɛna yes, ɛna ɔba ɔbɛka ho. Ɛna afei 1992 ɔne Mr Pombio ɛ guarantee at the age of 32, ɔmo guarantee $3 million loan ɛma NPP party ɛde kɔ election. Ɛna personally ɔsan ma $300,000 ɛde ma Professor Adu Boahen ɛna ɔde kɔ elections no. In 1996 ɔsɛ saa time no na wabroke, nti wɔntumi amoa kɛse, nti ɔboa 15 pickups in 1996. Wɔntumi amoa kɛse mpo no, 15 pickups. Pàtó ansa bɛto aso no, bawumia ama asɛn. Mepa o deɛ, yɛn deɛ ɛnɔ Honourable Ken deɛ ɛna yɛka woyɛ club level asɛm ne yɛka. In 2000 Honourable Ken ɛdonate 50 pickups, 50 pickups ɛna ɔdonate yɛ. In 2004 ɔdonate 100 pickups in 2004. In 2008 ɔma ɔtɔ 245 Tata pickups ɛna 77 Russian trucks ɛna ɛde ma NPP party no. Afei owieɛ no, ɛkɔ ɛba run off no, ɔkɔ discount ne $2 million ɛde ba 2 million cedis ɛn ɛde ma NPP party na ɛde kɔ run off no. Security de yɛn kora de yɛmfa nka ho wɔ ha. In 2012 Honourable Ken ɛ guarantee $2 million ɛde ma NPP party ɛna ɛde kɔ elections no. In 2014 Honourable Ken single-handedly ɛfund conference NPP kɔyɛ wɔ Tamale ɛna produce Kwabena Agyapong ɛne Afoko. In 20 hey. In 2016 ɔsaa tɔ 120 pickups ɛna 240 pickups na ɔtɔ baeɛ no, ɔno ankasa tua mu 120 ɛna 120 na ɛyɛ party ne deɛ no so no otua bi ka ɛna ɔsaa de sika baeɛ, including La Bianca, ɛna ɔmtumi clear saa cars nyinaa ɛwɔ port hɔ. Wei yɛ in 2016. In 2016 so, yes, saa na ɔyɛ. Nti last kora ɔka kyerɛ sɛ in 2016 alone ɔspend $10 million ansa yɛtumi awin elections no. Ɔspend $10 million ɛde support President Akufo-Addo. Na nneɛma bi wɔ na yɛ m'anim sɛm because me a meteɛ na president bi bɛpick me ne yɛkyi yɛhwɛ Ken, ɔde bɛfa me bɛyɛ 11:30 ne yɛkyi yɛhwɛ Ken. Sompa Fam FM. Several menwie weyɛ me wo de yɛnka no nyinaa nnɛ, nti wode nyabotrɛ. Nti lawyer, woyɛ club level no, club level nkora yɛnwie yi o, wei kakraa bi ɛna mabobɔ. Na sɛ wɔyɛ contest na yɛkɔ nti wobobɔ baako. Ɔsa de 20 footer container of Fos bill ɛbaeɛ ɛna ntoma na wokan na ɛkyɛw ɔka nsuo. Sɛ bi ɔyɛ saa na Alan nso yɛ sei. Dabi. Bawumia nso Yɛn yɛ sei. Yɛn deɛ ɛn de yɛnim ɔmo deɛ ɔmo ayɛ no, ɔmo mɛka. Yɛn deɛ yɛn anim na yɛka. Ɔma because ɔma anya hwee, they been there but say in two terms two of minutes contribution yɛn kɔ phone lines. In terms of contribution no, the other competitors no did nothing. Ɛnti na dabi ameka sɛ he stands tall amongst them, the Nyame nature aduma of next week near the national Yes, the nature of our candidate no, ɔstand tall. Wode obiara toto no a, ɛnyɛ yie. Woba sɛnea esi dɔ party no a, obiara ne ne nsɛ. Wopɛ deɛ wabɔ bra a, obiara ne ne nsɛ. Deɛ onim deɛ obiara, there's nothing there to compare the rest to. Enti mehu deɛ nti koraa all government appointees ɛtaa n'akyi a wɔma contest yada ne contest no. O sɛ deɛ ɔmo ɔmo nso e pɛ sɛ ɔmo secure ɔmo positions. But say in so doing you lose it. Those who want to secure their position will lose it, and those who lose it will gain it. Jesus kan wɔn ante wa ho. Wo a wopɛ sɛ ɔbɔ opposition ho ban no, wobɛ lose. Wo a wopɛ sɛ efuru nsa no, when you lose it, you get it back. Nti sɛ nokorɛ ɛwɔ hɔ na sɛ wo lose position a, it's better because posterity will judge you than sɛ wode ntorɔ bɛkɔ akɔ protect your position. Na Nyame adom, Kennedy aba, onya ba deɛ a, mesrɛ ɔmo ankasa ɔmo resign from ɔmo position na obiara nka nkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo resign. Nipa bɔne sɛm, especially ɔmo a Kennedy aboa ɔmo a ne ɔmo de ne nam ɛka nsɛmhunu fa ne ho no, nipa ɛnyɛ gye ɔmo ba. Nyame hyɛ ɛsɛ wiem hwɛ ɔmo so. Obi boa wo na sɛ wofi sɛ ɛnaase abɛda ne sɛ wobɛnam no aka ne ho nsɛm wɔne deɛ a, ɛnɛ sɛ wɔde wo gyegyegye o. Lawyer, yɛma etiefoɔ mmerɛ mu, mmerɛ mmerɛ mmerɛ, yɛmfa etiefoɔ mmerɛ. Deɛ mepɛ sɛ mebisa ne sɛ, ɔmo se Honourable Ken wayɛ adeɛ na mmom ɔnyɛ presidential material. Meba, yɛnkɔ bisa atiefoɔ ne terafoɔ sɛ presidential material no, how many years na wonya a wobɛtumi ayɛ president? Ɛyɛ asɛm sɛ bɛ ya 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 ansa president ne deɛ ne sɛ wobɛ create enabling environment na businessmen and ɛne adwuma, obi a ɔpɛ adwuma bi anya bi ayɛ. Now, Honourable Ken as a private man or workers over 7,000 ɛwɔ Ghana ha sei, nti no ɔyɛ more than qualified because Honourable say majority leader akora bɛka, majority leader bɛka. Say na ɔmo a ebia the problem is where we are standing and judging. Otherwise, how can you say Honourable nyɛ presidential? He has been in parliament for 23 years doing politics in this country. Nti na meka sɛ majority leader a respond, nti no saa When nneɛma it wei. comes to education, he's a qualified person who can express himself in English language. When it comes to wisdom, nobody matches him. Bra wabɔ Bawumia, me say ɔbɛ ɔyɛ obi a ɔbɛtumi afa Bawumia tua ne ka. Sɛbi sɛbi, yɛkɔfa ano na ɔbɛdi vice president, not because he had done anything. Muntie ni ye. Bawumia, Bawumia, Bawumia no, yɛfa no na deɛ na wayɛ nti a yɛfa no, he was just an ordinary deputy governor, wasn't it? What is so special of being a deputy governor? Governor ɛdeɛ, what is special about it? Ɛde sɛ wakɔkyerɛ adeɛ 30 years ne yɛfrɛ wo professor. Woyɛ lecture 30 years na yɛamfrɛ wo professor na wowɔ problem. It doesn't mean you are special in any manner. The same thing, ɛnti no nipa no, how do you compare him to Kennedy Sompa Agyapong? FM. Obi a ɔno abɔ bra for nipa 7,000 adwuma ne wa a wote book nwoma lectures mu mmienu, are you comparable? Ɛnti please, me school no ma nkɔ bi a na nka me asɛm mɛto. Sɛbi, me tertiary education kura ma yɛ bɛyɛ 10 years, ɛnti school no ma nkɔ bi a mɛto sɛbi. Lawyer. You get the point? Ɛnyɛ classroom tena na ɛma woyɛ nyansa. Lawyer. Nyansani ni deɛ wayɛ adwuma afa nipa Lawyer. deɛ wasesa ne environment, ɔna yɛ nyansani. Lawyer, yɛnkɔ line ne so. Honourable Ken nie, 05 0551931931, 0551931931, 0548931931, 0548931931. Frɛ na yɛnkasa. Hello. Honourable Ken nie. Ya, mepamtɔ, meda mo ase wɔ adwuma pa a modi ma kɛn. Hello. Mepatɔ, twe ho firi radio no ho kakra wae. Ah, matwe wo so still, mafiri hɔ. Ok, mepatɔ, yɛnkasa. Ah, ei, ɛyɛ asɛm o. Mafiri hɔ koraa o. Nti Ade wotie me? Batwe, metie o. Ɛyɛfrɛ me Master Titilate. Ok. Batɔ, ke campaign no, mekyia mo adwuma pa a modi. Na me meto aba no bi, meyɛ grassroot chairman, filling station chairman, mewɔ so bi. Na mepɛ sɛ meka kyerɛ mo sɛ, yɛ grassroot no deɛ, Ken na ɛbɛto aba ma no. Yɛda ase. Yɛaboaboa yɛn nkurɔfoɔ no bi wɔ kɔkyera. Yɛfrɛ campaign for Ken. Yɛ campaign ama Ken. Nti saa deɛ Nyamboa yɛbɛhyia. Adwuma pa a yɛde ama Ken, yɛhu deɛ Ken ayɛ ma yɛn. Yɛnkɔtɔn yɛ party no ɛmma hɔhoɔ bi. Yɛnkɔtɔn yɛ party no ɛmma nipa foforɔ bi. Yɛsan sɛ NPP yɛde Freddie Blay ɛbɛyɛ party chairman, yɛhu deɛ party no kɔyɛɛ. Nti yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ obiara sɛ woyɛ polling station executive member, chairman, organizer, youth organizer, woman organizer, yɛnto aba ma Kennedy Agyapong. Ɔno na ɔbɛboa yɛn. Ɔno na ɔbue mfididwuma. Ɔno na ɔkae yɛn. Ɔno na ɔka bi ma yɛn. King, King one, ɔnni size. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Honourable Ken nie. Grassroots mmerɛ nie. Pakyɛ wo din ne baabi akasa firi. Pakyɛ yɛfrɛ me Owusu me kasa firi Medoma. Masa Owusu yɛn kasa. Pakyɛ adeɛ baako a mesrɛ bɛsɛ mesrɛ delegate no anwummerɛ ni sɛ yɛsrɛ wɔn a yɛpɛ yɛpɛ didi ba yɛmpɛ didi prɛko. Yɛsrɛ wɔn wɔn mmoa ani mfa wɔn abɛka no mmra. Wei deɛ mpakyɛ mepɛ sɛ mefa akonnwa yi so na me wish me nana eh, Comfort ani happy birthday. Nyankopɔn nhyira no na ɔma no kwan tenten. Yɛda ase. Meda ase. Yɛn nso yɛda ase. 0551 931 931 0548 931 931 frɛ na yɛn kasa. Honorable Ken nie. Hello. Yes. Mpakyɛ odi ne baabi akasa firi. Yɛfrɛ me Jennifer, mekasa fi Tama. Sister Jennifer, o kasa firi? Tama, Western Region. Okay, mpakyɛ yɛn kasa, Sister Jennifer. Ɛɛ, mpakyɛ, mekɔ bi ɛna adwuma sɛ ɔyɛ no m'ani gye ho. Nti no nso meyɛ pɛ sɛ ɔbɛba na wabɛboa wo na sɛ de yɛ adwuma no asase mu sɛ Kan de gyina ɔne kɛkɛ na mpaebɔ tie ne nso dɛ ɛbɛdi ase. Yɛn nso yɛda ase. Honorable Ken nie. Grassroot mmerɛ nie. Mpakyɛ odin ne baabi akasa firi. Ah, yɛfrɛ me Akwasi, mekasa firi Bosomtwe constituency. Mpakyɛ yɛn kasa. Ah, anwummere deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ, yɛsrɛ mo a nka one day a momma yɛn delegates no bi nso kwan na yɛyi yɛn anim na nka yɛmmɛtena TV no so nkyerɛ yɛn adwene sɛdeɛ ɛbɛyɛ a other delegates no wɔn hu yɛn a wɔn ani bɛgye, wɔn nyinaa asesa wɔn adwene aba. Yɛde yɛde number bɛto dwa. Wo deɛ yɛ yɛ very involved. Ɛna afutuo kakra a mɛsan de ama mo ne sɛ campaign no a yɛyɛ no mom yɛnhwɛ yɛ kasa yie paa because Asen North election nti wɔn de ahyehyɛ nnoɔma bebree but ɛyɛ NPP yɛ kasa ɛna ɛmaa yɛ lose election no. Atɛnidie ɛduru time bi na campaign no de biara yɛbɛkɔ akɔgyina baabi biara ne yɛbɔ gyaakye kwesi deɛ afei koraa ne yɛyɛ campaign ma papa no. Because obi wɔ hɔ a wɔnte papa no din but yɛabɔ ne din abɔ ne din abɔ ne din ara nti mesrɛ mo mobɛtena TV no so a Bawumia no monnyae ne din bɔ. Mom yɛnyɛ campaign no te sɛ deɛ yɛkɔn no post because adeɛ no adane menka naadaa o daeɛso a yɛsoso no masa ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti wɛ no maa mo bɔ obiara din wɔ radio no anaa TV no so koraa sɛ ebi a yɛne no na ɛkɔ na akɔyɛ si yɛsuro no. Mom yɛnkɔ adwuma no te sɛ deɛ yɛnko ara na yɛkɔ on post. Meda ase. Yɛda ase. Yɛde number bɛto dwa nti yɛwie a na wafrɛ. Wai. Honourable Ken nie. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Honourable Ken nie. Hello Safo. Masa Dan. Mpatsɔ na apom bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom ne wo mpaebɔ, wo so ɛ? Ah, nipadua na ayɛ mmerɛ kakra, wotie kasa no koraa wobɛtumi ahu. Hey, na wo body na asa ayɛ mmerɛ aka ho ɛneɛ. Eh, woahwɛ body a asa ayɛ mmerɛ ne ayɛ sɛ asa koraa. Yɛnkɔ ɛ, yɛni time. Eh, Ɔnabo, nipa yi a ofiri wankyi baa yi, nka mpɛ sɛ da ko wopɛ me ne ne mmienu. Ɛnyɛ problem. Ae. Ɛnyɛ problem. Ɔno no, sɛde wɔsi hyɛ aseɛ 92 no, kyerɛ sɛ wɔnim party no mu. Nyame Nyame adom a next 2 weeks wo ne nnɛ bɛba. Why? Cause next week deɛ yɛne mmaa no mfiri Lebanon baeɛ no ɛna ɛbɛyɛ show nti next week no ne following week no wo ne nnɛ bɛba. Nti yɛnkɔ so. Mate, yɛbɛba. Eh, ma menkyea lawyer Kusi. Na mɛpɛ tam na mahwehwɛ no. Megye di sɛ wɔbɔ mmɔden ma Ɔnabo Ken paa. Deɛ mepɛ sɛ meka tiawa ne sɛ, eh, delegates no, tam a Ɔnabo Ken startee ne campaign, yɛapa wɔn kyɛw ara, na yɛbɛkɔ so nso apa wɔn kyɛw. Na adeɛ baako a ɛwɔ sɛ wɔn hunu ne sɛ, seesei sɛ yɛnam fam ne yɛkɔ baabiara a, Deɛ obiara reka ara ne sɛ yɛmfa Ɔnabo Ken mmra. Ɔmampanyin Akuffo Addo no ara koraa ɔte Flagstaff House a ɔte sɛ ne berɛ so no Ghanafoɔ se yɛmfa no mmra no, ɛnnɛ ebi na ato yɛn sɛ yɛmfa Ɔnabo Ken mmra. Bawumia no ara koraa ankasa no wɔnim sɛ wɔ ɛyi ɔte kaa mu na ɔnam ɔtietie n'aso a yɛmmɔ ne din sɛ yɛmfa no mmra gye Ɔnabo Ken. Nti deɛ mɛtumi asrɛ delegate ne sɛ momma yɛntie fam foɔ no. Tam a yɛde Nana Addo ba no, MPs no ara kaa bi sɛ ampa fam foɔ no se yɛkɔ yɛn constituency wɔn se yɛmfa Nana Addo mmra. Ɛnnɛ ebi asi. Mo wɔn ntwa U-turn mmɛyɛ wɔn sɛdeɛ wɔn aso ntee deɛ yɛreka no na wɔn ate. Because ɔmampanyini no a ɔno no wadi yɛn so nnɛ yi no, wayɛ ne ho sɛ n'aso ɔden, ɔmfa hwee ho. Hwɛ, ma menkyerɛ wo, yɛkɔɔ Asene North yi a yɛbaeɛ yi a amanfoɔ kasa bebrebe yi, mete ha na medwene hu sɛ, yɛ wura Abamba Be, tam a na ɔdi MP no, ɔde 6,000 na ɛna ɛbɛdi MP. Obi te Kwaabere West, Kwaku Teebɛ, ɔde 85,000 na ɛdi MP. Yɛte ha, ɔmanpanyin abɛdi akyire de yɛn bauxite akɔ akɔsi awowa, wɔde kɔyɛɛ interchange wɔ Tamale. Mma dodoɔ sɛn na Tamalefoɔ de ba ɛyi parliament? Ne yɛte ha na Kwabera kwan asɛe, Manso Nkwanta kwan asɛe, wokɔ Atimatim a mese wɔn a wɔbɔ safo dada kɔyɛ afa Atimatim. Ɔmanpanyin no ayɛ ne ho sɛ n'asoɔden, deɛ Ashanti region bɛka biara ɔmfa. Na ɔbɛtena radio so a na wasan aka akyerɛ yɛn sɛ mopɛ a monto, esiane sɛ ɔrekɔ ne two term, wawie, ɔmfa yɛn nyɛ hwee, ɔpɛ sɛ ɔsɛe party no, ɔne Ofori-Atta, wɔn gu yɛn anim ase na wɔn kɔ. Ɔmanpanyin Kufuor, da a mehyia wo, mede wo boɔ bɛma wo. Pastor, yɛnom bi yɛabrɛ party no, since me 92 meto aba. Syria kola yɛte ne yɛyɛ nnipa 10 na ɛwɔ ha. But ɛnnɛ, wo deɛ obusa sɛ me nua yɛ bo a ɔrewu, obusa no sɛ dan koraa na ɔda mu koraa na ɔbɔ bosea na ɔde ae. Because obi annwene grassroot ho. Yɛasom party no bɛsi nnɛ, yɛmfa yɛn nyɛ hwee. Since Honourable Ken startee sɛ ɔreka asɛm no bi ama grassroot na ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛdi ɛyi president. Nso nnɛ, wɔgu so reka. Mommisa sɛ, wɔn a wɔba no, nnipa ten na wɔba no, emu hwan na atu ne ho asi hɔ reka bi ama yɛn? Yɛkyere Delta Force, Fred Brɛ se yɛnnim wɔn, Ken se yɛnnim wɔn, yɛreyi wɔn ama. Adɛn? Safo, mese wo deɛ pɛ me ne boy no mmienu. Na sɛ ɛnnɛ, sɛ obi de 85,000 redi akonnwa na obi de 6,000 na ɛdi akonnwa anaase ne kwan a wonyɛ, woafiri ha rekɔ Asenɔm. Ka wofiri Kumawu no a woreba no, ka wosesɛɛ wo mfidie, nka ade kɔ Antoa. Bakɔlaa baako to Antoa, ɛda nsuo bɛtɔ anɔpa wɔmma adwuma, nka ɔka ntumi mma. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛda ase Masa Dan. Obi afrɛ from UK yɛmfa deɛ Yɛn ɔfiri nyinaa ɔfrɛ firi yɛretie UK. Sompa. Hello. Hello. Honourable Ken nie. Abadwafoɔ mi wɔn nyinaa good ma mo nyinaa good. Good evening. Eh, grassroot mmerɛ nie. Pacho. Far evening. Mepacho, wo din ne baabi a wokasa firi? Mepacho, yɛfrɛ me yɛfrɛ me Owusu yɛfrɛ me Owusu Bɛmpa, mekasa firi Birmingham, UK. Okay, mepacho yɛn kasa. Yeah. Sɛ wo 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 wɔ London deɛ anka wobrɛ me Tottenham jersey. Ɛɛ mi wɔ Chelsea o, but wopɛ bi a mɛtumi abrɛ obi. Yɛn kasa. Wopɛ Tottenham a, I can get you. Yɛn kasa. Sɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔ so tena bɛn mu na NPP breaki 80 no a, they shouldn't make a mistake. Asen not by elections no a yɛkɔeɛ no are making it clear sɛ the people has lost faith in those in governance. They are angry with those in governance because sɛ with a, a government in power with all the machineries that it deployed in Asin North could lose this election deɛ a, it tells, it tells you something. Unless ebia na yɛpɛ flag bearer kɛkɛ na mmom yɛmpɛ sɛ yɛbɛ break eight no. Kennedy Agyapong is the only person a ɔcut across a obi ntumi mfa eh, nea akɔ so wɔ amammuo mu biara mfoforo no. Nti mesrɛ delegates ne wɔn a wɔto aba nyinaa sɛ, sɛ wɔpɛ sɛ NPP break eight deɛ a, menyɛ prophet but I'm saying this categorically. Sɛ Japan ankɔ deɛ a they should forget it because Asin North nyɛ sɛbi Volta region ɛne aka sɛ ɛhɔ yɛ a stronghold of NDC ɛhɔ ɛyɛ dɛn ɛkɔ ha na ba ha ɛkɔ ha na ba ha nti government in power to go there and lose with all these faces ne akɔ lose deɛ a sɛ wɔn de obiara a wa take part ɛwɔ saa amamuo wei mu biara ɛkɔ gyina sɛ yɛnkɔto aba ma no ɛyi 2024 a ɛhɛhɛ it will never work. Yɛda ase. Nti mesrɛ delegates sɛ wɔn mma wɔn ani nna hɔ. Wɔn pɛ sɛ wɔn break eight na wɔn bɛtena aban mu deɛ a, ɛneɛ Kennedy is the only solution. Yɛda ase. Meda mo ase. Yɛmfa last caller. Honourable Ken nie. Hello. Good evening. Good evening. Pacho odin ne baabi akasa firi. Mekasa firi Kwabre East Mampɔnten. Mepacho yɛn kasa. Odin. Yɛfrɛ me Kofi Agyei. Kofi Agyei, okay. Na ah, yɛfrɛ wɔn a ɔto aba no. Kofi Agyei, wo nso yɛ me papa. Ose. Mese wo so yɛ me papa o, me papa de Kofi Adjei. Ah, yo, yo, yo. Medi me papa deɛ de Kofi Adjei asante. Mate, mate, mate. Ɛnneɛ, sɛ wo papa deɛ ɛnneɛ mommoa yɛn. Nana Addo wammoa yɛn. Wammoa yɛn, Bawumia ammoa yɛn, nti yɛsrɛ wɔn a wɔto aba no, wɔmmɔ mmɔden ara sɛ wɔde wɔn Nabro Ken bɛba. Ɛno na ɛbɛboa yɛn. Yɛda ase. Hwɛ Kwaberɛ, wofiri Kwaberɛ kɔ kurom a, few hours koraa na nnuru Ketia. Ɛbaa no sɛn? Enti sɛ wɔn amfa wɔn aboro Ken amma a, yɛnto aba. Yɛda ase. M'asɛm a mepɛ sɛ yɛka no. Mepa kyɛw. Bye bye. Yɛda ase. Bye. Aha na yɛde phone in segment no bɛsi. Mmerɛ no nso ayɛ be ama yɛn kɔ news foɔ no awuram. Ɔsɔfo, Deɛ, ten seconds. Deɛ, deɛ meka de atwa toɔ ne sɛ, Yɛwura John Agyekum Kufuor kɔ no, na ɔfiili sɛ Kaalan na ɛbɛba meboa by polling station foɔ grassroots yɛ Yɛkasaeɛ, yɛkasaeɛ. Yɛkasaeɛ. Yeah. But adɛn nti na yɛ yɛ yɛko maa president ma no baeɛ? Ɛnnɛ wokɔ adeɛ yɛwura Kufuor ɛyɛ a yɛse yɛmpɛ no, wopɛ sɛ woyɛ bi? Nti yɛmpene. Dabi, yɛmpɛ. Okay. Ɛyɛ Yɛnkɔ. yɛakyiwadeɛ. Yɛnkɔ. George. Ɔhene, mese nkoterɛ aduɔsonson, wokeka wɔn si ani a, wɔbɛtumi ne pɛ mmerɛ ayɛ pɛ, na wɔn ano borɔ deɛ, ɛnyɛ pɛ da. Nnipa du na ayi wɔn ti sɛ wɔkɔpere mampanin wɔ NPP mu. Na tenten deɛ ɛbɛtumi ne Honourable Kennedy Agyapong ayɛ pɛ. Na wɔn ano borɔ deɛ, papa no bue n'ano kasa a, biribiara bɛyɛ Ɛna wɔn nsa ano adwuma nso. Sɛ ɛno ne ano borɔ no. Yes. Nti Honourable Kennedy Agyapong, ɔno na grassroots foɔ sɛ wɔn pɛ. Yɛda ase. Yɛkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. Me team a me ne wɔn yɛ adwuma wɔ Dwaben, wɔn rehwɛ yɛn. Yɛda ase. Samson ne Kwasi Dakwa. Dakwa papa afirim. Sunday yɛ naawɔtwe da. Okay. Lawyer yɛto nsa frɛ wo sɛ bɛkae Dakwa akyi ne yɛnyɛ ne papa naawɔtwe da. Ɔbɛba. Lawyer, yɛnkɔ. Mekyia Asante Regional Communication Team ne Wɔn a wɔse wɔbɛboa yɛn ama yɛayɛ campaign nyinaa, yɛsrɛ wɔn sɛ sɛ anibere aba, yɛhia mmoa. Nti very shortly we'll be coming to them for assistance. Yɛba a, wɔn mposo wɔn ti, wɔn mmoa yɛn na yɛmfa Kennedy mmra na ɔmmɛsesa Ghana ma yɛn. Yɛda ase. Wopɛ sɛ wo ne me nso kasa a, ɛyɛ 0598 551 383, 0598 551 383. Wofrɛ me a, nkɔmmɔ bi a wopɛ sɛ wo ne me di biara no, menya ho mmerɛ ne yɛdi ho nkɔmmɔ. Nti akɛseɛ nkɔma me maame, ɛyɛ Auntie Asibomo, Comfort Agyapong, sɛ wohwɛ yɛn, wofrɛ me hyɛ me nkuran ma me werɛ mfi wo da. Afei me producers, ɛyɛ Uncle Fee ne Sika Pɔn a wɔn wɔ US, meda mo ase. Afei nso ɛyɛ Kaakyire Obi ne ne team, mo nso yɛda mo ase. News foɔ no aba, Nyame adom a dasene yɛbɛhyia. Mo nua Ɔhene Kofi Safoni, Nyame adom a yɛbɛhyia. Makra mo. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. And I'm proud of Africa. Sompa FM. Abusuafoɔ yɛma mo nyinaa mo adwo ma mo atena ase biom aha yɛ Sompa 93.1 Nsɛm ahodoɔ yɛ ɛkɔ otwi kɔ abrɛman nsɛntwerɛfoɔ akɔpra pɛ no na ɛnnɛ anwummerɛ yɛde reba abɛso mo sɛ kaseɛbɔ Nsɛm no dɔɔso deɛ ɛde mu atintimman no ebi na ɛdidi soɔ yi. NPP amanyɔkuo no apa abadwakuo bi ho ntoma a wɔbɛyɛ adwumaso bi de aboa party no. Na yɛreka sɛ yɛn nsɛm bi aba abɛtɔ dwa yi a Nyankopɔn anyɛ adom no wanni akyire a, Yɛn kanea ho nsɛm no, ɛbɛtotɔ ape. Na Atae toɔ. Yɛwura Ken Ofori-Atta ɔman yi Sanahene, me deɛ sɛ Nyame yɛ adom na sɛ afe no too sa ne mfimfini hɔ kakra no, yɛ na ɔde ɔman no akɔhomabɔ sika bɛto dwa na bosome a yɛkɔwura mu yi, ɛda bi na ɔde bɛto dwa. Afutuo akɔ de ama Ghana mmabunu sɛ wɔnhwɛ na wɔn ankasa ntumi mpere biribi mfa mma wɔn ho wɔ dwumadie mu. Kwame Nkrumah Suapɔn no mu na yɛbɛwura anwummerɛ yi. Na Tewu ne nkorabata yɛ wɔ suapɔn no mu, wɔn kyerɛ sɛ wɔn hia biribi. Nkitahodie bɔfo tene de ma NDC amanyɔkuo fa yɛ no wɔ mfimfini mantam mu. Wɔkyerɛ sɛ wɔnom nyina aban no yere ketee na wɔnom kwan a wɔbɛhyɛ aseɛ no wɔntumi nwie mfa ma wɔnom. Mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ yi a ɛwɔ Krachi East abatoɔ mpasua no so wɔ Frao mantam yɛ Helen Adwoa Ntɔso. Wɔkyerɛ sɛ ɔwuraa washroom wɔ mmarahyɛbadwafie hɔ na ɔwura hɔ no na kyerɛ sɛ adeɛ bi nni hɔ. Twa n'ani kurukuru sɛ yia na kyerɛ sɛ toa na ɔtu hu sɛ wɔmfa bi mmrɛ no na ɛde adeɛ a. Mennim sɛ deɛ mmerɛ bi a atwa mu ɛtoo ɛɛ wei nyɛ kuku a tomoa ebi too no. Na nkɔkɔɔ adwadifoɔ yi a wɔnom sɛ wɔ hɔ Central Market adwadifoɔ no wɔnom nso nsa da wɔn nsa yam de rekyerɛ aban. Abusua nsɛm no ebi ka ho anwummerɛ a yɛasi nkonnwa no ɛnnɛ ɛyɛ Fiada wote yɛn nka ɛwɔ. Sompa 93.1 kasafidie yi so wɔ Kumase berɛ korɔ no ara so Nyane ɛyɛ Sompa 98.9 Nkoranza wɔ Bono Apueɛ Mantam mu ɛno nso ɛyɛ Sompa 90.7 Information Centre dodoɔ no ato kaseɛ ama nnipa mpempem wɔn retumi atie bi saa nso na Nkwankwa Nnuasefoɔ, dwamfoɔ, adwumamfoɔ ne nnipa pii no ara nso no wɔnom abiebie mu wɔ mmeammea adehyeɛ pii no ara nso retie bie. Bɔ mmɔden na hyia yɛn wɔ Facebook, ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1, YouTube ɛyɛ Sompa TV. Kɔ www dot sompaonline dot com na hyia yɛn wɔ online no so. Nsɛm no nyinaa no, yɛakrukyire de akɔgu. Wobɛtumi atie yɛn na woahwɛ yɛn de afa abɛɛfo kwantempɔn fidie no so. Me din de Ɔhene Yere Maame Akua Yeboah Asiamah. Anwummerɛ me ne me nua bɛɛma. Nana Kwabena Kɛse, Universal Natural Clinic sɛ bra apɔmuden nko ara, 3A Herbal Centre, Kooko, soso yareɛ na yamtim, ɛtu asɛ nsɛm no nkyerɛmu no nie. Abusua NPP amanyɔkuo no mu na.